Shamo. Thank you. Okay. Yababe Jem Adiama, Professor Kofi Abraham Nanso. Nana mi akamo say obinya baby ntina ya monfa nche yeguso a enkonya ni bi wa kire de beboa mo amena ye fe monfa nche nyame adoma 17th of May ani ebe ye aye ni nyina monhye no so emfa emaye bibia bekoso ahia yiyo no na mo ma me ni da ye ne de bekoto ani fie ho e wonu so am he yada eduru wa mo nyina mo nyi twema boa na de wadi kan ene etu na tirija ya boa ensa na no ne de ma Professor Kofi Abraham me papa abeka me sa akwa ba ohene ba yada yera se sabre said yera ni no yade nkan Canada da ban ya to asoi Professor Kofi Abraham ulma himself one akasa wa ha yan chere ho no ono aye esini na so bodi kotodwem ni nua prokopa yera ade ato nani na sabre anyuma prof ede be hyase ade abai anyumi doso ebi ni sema enyenye yimade soa fawade soa adam na kire otumi enka chi dabenda medanase ayisia nipa ya ne badwen ene wawi ni nyina ya Professor Kofi Abraham prof himself owaha papa yi afa no anya mfie adunsia wo na oya brante kama anyo be ode akot 70s amen ni nyina ne kwase inhranka nyame ode to fo boko aba nananom atiasie yi anyuma prof di bay ayanyum abransa ambodie ya boabo anui yentie anyuma Professor Kofi Abraham wo bay wode ba na ye ono nko one ayera Alex Kwabena Kwadu de ka kire amankwa afa asemche wono nso wo ha ofri ajakobo ho prof wi abresem no amankwa beto aso na yera Alex so ha tentie ka boy ye wi Professor Kofi Abraham prof beto aso prof na de ohena asafe no anya 16 prof wa ba na me kan for das ye bro agokwa ampanyin nsem nie ani de mo da ye tie sika abai nana no aye nana pokwe o ready na de chanda ba ba ka wo mpani se na so anya ba nesa wada matena se na gye dam na ma domu sampe de dom na chichiri kro gira de ma aye unu nuanom nyina ensi usona tu nuanom wafa ya boache aye edika sana ya kano edika no asoba ya wa grandin some 500 Ghana cedis wafa ya boache edika bema wasi ensi usona pokwa jemai wada ma na tomu hye nyina da yada mo ase yada wo nyina ase bacho bibi baby ma me anyi be nko ana fe yenko anim na me mo ade aka no ready na pokwe ebra na mi so me beji sika na me papa bi a friend B Adams wane aya enomade ani wanua no nyina na poku tie mi ai enomade ani wanua B Adams no wanua no nyina se wo mu kra 5 million B Adams by me hu ba bi otena ye sabro bibia anua no nyina wase mama ke ma bi ebiemu baby jet Macintosh munyina moka ho 85 million yi B Adams somonye na mo oni ni miano mo somo fantasy ngonya ye tentem so obuasi oil branch won so buy 5 million obuasi oil branch won say 5 million opinum pim nyame siamo maya de GPRTU regent won ni omo pagin fo na do ano afa professor jeje na brani ho thank you aya yera we kuma edo sanyumi ana osofo bichana na jebi anwa prof di bayi sabre anya ku hanya di anya boko yes anyumi boko sabre Professor Kofi Abraham the professor himself Menino baji na wawi owa mama kama semo nipa menino baji na wawi onipa menino baji na wawi oduma kuma wo timo
nipa menino baji na wewi Indianwe osia misi yana obitiasio midi misamoni na monyami no nie no se aratite dina filinami nana siama shodro contractor ono no kana semse oduman come wo chimodi asuma ni sika wonpe mana hode enso asara jini emesi na pambiara no ode ni nsem nyirara moja me owo timodi o say to we betu amoma me nya nkwa onya me no ode ma ono so na wodi se si a DPRT chairman on a dua se si a otiatia no onipa meneno badina bawia owa mama kama sako nipa meneno badina bawia no nipa meneno badina wodi ni ke no duma kuma woti modio Ipa menino badino wewe Indian no sia minsuya Yana obitiasya Idi miseli amona Onie no sia usi Awonsa munina mango Akatite dina finyame Onipa ya neno badina wawia Uwama ya kaya semu Nipa ya neno badina Onipa ya neno badina wadini Kena duma kuma wati modio Nipa ya neno badina wawia Nada sama sano wati sumeni sikawa Ahudi amswa Thank you. Sika wambo ahodia sarawo ipa ya no badi no Indiana no sia misi ya no bitiasio idi misangina idi misangina idi misangina arati jeni no sufi Asokware hima nana ofari wa na tatu otosumi anu ye maame adruha asuminya jabi kankanfo nana yasra otwenya abotra ya baba bia baba bibia kwasona nsonya sabre yani apre aha ye bo adwuma no nana no mani die mu ada sabre asuminya asokware ahima nana ofari wa na tatu otosumi anu sabre wadu abachia naima akwaba
Sabre ajaba Afriyie no ajaba jewelries na apokwe manya hume papantem ajaba kokodufo ubenya se ade oba betu ajaba minyane sanka mepe ajaba Afriyie no ajaba jewelries wona adu on ne tom wani da gurus wawonyina na prepre yadu ayabachia ajaba no ajaba jewelries ajaba Afriyie wodi amno no Sabre oye ba sofo ane na yire nso aduha Sabre oye ne ba sofo enso ane na yire aduha na yire abusua aduha betia sofo amane hyede ne yakọ ejaba Afriyie no wodi abene no fantem fram de amene so wano na magana fo nyina yenya komade papa ane aye ensasode papa yade ho wasan wo t-shirt aya depo kasia emani nyina munti ana ajaba wadu ha ejaba Afriyie no wana aba no kokodufo anto amfre dano ase yewia obi antwa ne mfa nsabode abi mfam Korea fo ne nsabode na bedu ejaba Afriyie no ubenya se papa ne ajaba minya ne sanka mepe ajaba no Sabre bema adubrempon wokuko dufo bema adubrempon wanu so ani Korea fo na babedu ajaba Afriyie sia osikawura wodi sika dinne wodi sika edi agudie wodi no sikwa acha de fa ya di sika anayo ajaba Afriyie sia Sabre wanu so adruha ya wo mo so eba betia enso abodie Afri sana abusua na ekasai wo mo so madie nyina ani owura opoku age wo papa ema ni owura opoku age ma ni onuanom enti abusua so mo ba ya Sabre ko mo tika na so wiase mpanyine se biko bi man ka bi die yechi wo mo so mba ye mu kro mo nsam eye 800 Ghana cedis ensi bari nyina so se nuanom na ye fanti abre waka so bi yaje ye de osoro ye da mo ase nana opoku age ma ye wakoda bi apiamo aya ja wotwe yasra onya botra Sabre aya ya obedu kechire wana emprepre waba bedu akoda ya obedu kechire waba abekensa ya bedu sikewra wadi sikani yatia menu wabe sikani mapa yama ya bedu kechire akwaba odi amno bama Sabre 1985 year group 1985 year group Mama aya Hega aya Sanako Ventures Sabre prepre wadama wumeti fuanu wa mukosuku utichani ba ku edim Sabre wa madura abatiao yama shade ene yako 1985 modi amofa komu anza na mu wie suku 83 na komu ho nanso mo fa mu nyina nyame ahirahira mo ma mu nyina kwaba that's it bro yasra mo ha sa wuni dwuma bi adia enya bibia ne yebedane mic na ma wo yentie sa de we bibi nti mama yenti na emwaye nyina oba de information ma ye mini ameda se sa de ye no Sabre honorable atabuafo kane mrasha badwani ma fomna abato ampasua no Ghana na msinia no US abrochimem honorable atabuafo kane city engineer KMA Sabre wanu so adruha ya wabachia wura opoku ajiman ene na busua ya omo emami nimpon ene waka nchiregu abraduani sesuo wura atabuafo abusua mu akwaba yada wasede wani monyam ya odi abata abusua yachi anidie mwada ni etie we show Simonshia FM woman they turn live yes streaming live way every aya
Aya Bamson Company Limited. Seconds. Wamadia ni nanapoku oi. Nato Macintosh. Nato aya obapa baby chat. Catch to promo gifty. Nafe ato mama hega. Nafe ato piapu. Munyina omobaya. Omukra 1,000 Ghana cedis. 10 million. When so free aya hilltop. Aya Pavilion Ministries. Wamasil Maya NC Baby Jatani Gifty. Nato Macintosh and Yanumina. Nato Mahega. Oh Munina. 5 million. Afremopia Mochini Mubium. Emopia Kasabium. Wohumia Enyayi. Emopia so Emaba for Emale. Mijina. Namijina de Ma Aya Madiana Oi. Nanapokwe. Napoku Misra Wedia, you are Sumnatia. Nanapoku Edim Comedy and Sobeti. Wedia camera for Monfantoso. Na Ayana Jumeku Cassia Bako. Ah, one in the Juma. Nanapoku Misra Pajatira. And Jabia na Mr. Hong, Korea. One in a year and in Abushia Abaya. Wama say, Omidi business at Aye, Mr. Hong, Korea. Waswabaya. 3,000 Ghana cedi, 30 million. 3,000 Ghana cedis, 30 million. Mr. Hong si Ensu Show, Antonia Biapu, Anto Macintosh, Anto Hega, Anto Aya Baby Jet, Anto Afriyie sound. Yamisha Munina, Yadamunina Masi, Anto Aba Gifty, 30 million. Yo, Sabre Ukomansia, Aya Krobia Santikotoko, he photographer and the videographer. Yeah, friends, a piggy. Sabre waha. Sanso so na pampa so abusia panyini. Eye nana kwame. Wade na yire ene na busia. Sabre wa muso so adru han momde o monyam. Ebetai dwumadie ati. Enso amodie efri eye Kwasjo. Sabre nanapoku unia pani Eric Motors. One day, I didn't even fake be anywhere. I report to see what I am not the Englano. At 2 million and a 10 million. Never we uncle Mr. Hong on our 3,000 Ghana, 30 million. And then Wakra Eric. Where the Napoko Wakra Eric is Swabenya Sika Setem. Now, so I say, I can't see what Etobaya Eric Benz was Wakra 200. Miraje. Robert Sabajina, dear, and San Papa. No, that's your bro. Where's so every Yadiana, Nana Kwame, a magazine road was say Nadiana and Mambi, Yapo, and Afe Mage was so by ya, nearly 200 Ghana cedis. Was said Yanumi Gia, who did yes, Busiabati and Sebusian, Yanfan to baby, a year that a swan, and they are to Yama However, Yate, Tiadasi. Sabre nananom nyame aduma 17th of May and yebeye ye ne yansan so na hia pa ajaba kokodu fo no ene ne bunya mfu kobeto sika gu papa ma abufu na sika ye di anwe sabre mi gina ha aya ajakopo ho Methodist yama me na safra onum asom Sabre Methodist Church warmadu abetia emani abushia nyina da Jakobo ho fo na adu abetia no Yamamunina Kwaba Sabre Mijana de Ma Aya Bamson Company Limited Seconds Womuni size Company Biegu Omudi Ejina Nazo Seconds Womubaya Womukra 1,000 Ghana cedis Opima Kumaku Eduprim 10 million Nyamishamo that's your bro Sadia Miniano Adi Kantre Munom Penisia Bosoba and Meja Paye Abusia Madaroma, Yentini and Fanti Koto, Koni and Fanti Koto Gim, Se me Bosomeno, Neda Tosu Edun Song, any Abeya Briwatia, yet never tumpem, Ababusiana of Fabeswa and Yeti, a Humachino 9 in the Nodumuswani Abieso, Yadia Busia Bedinkra, Nafea, Yadia friends for some, Yabapa Mekura bread, Yavia, Yatrasia Ye, interested of what I done for you, said, Yetia Kabui, Yankai, Yanshadow so. And so about the Africa just sapon. When we are prepared sapon, was so much in a new Europe to mine. 1 million and Papa J, Nafatu ye, Nabrano Sua,
odi ato ade kura die ne de aboa ma me ayi no ansana yebeto so Macintosh baby obia betrase na sabre wo dabrichi wukrunom adruha ebetia ene wabusua wonsenom ene adruha ebetia wo no wadaroma Macintosh oba pagodu fa wo de China ka sabegu Ghana madudu anya bitwe mese ukona kati wa tafuni road awon na teso kapa azobes nyamhia no nanano modama sabre mi jira ebra Macintosh okruni popo na busua tiai na me kam se mi jira de ma nanaduku ane aye Mr. Humble woma de nyina ane nanapoku mo amochiro mo fadi ne ma nanapoku wase na poku agema oi ensu so ensuo makomako aduono 20 won we sika botre da so Sabrei aya Mr. Nanaduku and Mr. Humble won say aya oi napoku ensu so aduono and sika botre 10 million nyame nhyiramo da wase sansu na biem okay ya dia tuja yo minia medase enne ye nyina ye wa ha kopim se no nsia bebo yesre wo soro na otwedi ampo nyankropon basa yi adom se ono anti nanim ma se oni ewo mu na ada no da bia wo nanim na ho se ya enso abodie Afriyie Ghana Private Road Transport Union ye tente kan se GPRTU omra ne nyina ne se ya mfamu ankwa na mo ajisu se ye buada na mo de be kɔ ne buada idie ene omuso nya bia no de ato baabi na sabe obi ho techema omde abeboa isan se mpanyini se asam ne ka no ntina akoto pɛ na aka ato GPRTU empanifo so mo ba ya omu kro mo nsam eye million baako bienu miense nan enum edu omu se mpanyifo mo nye na dade duru asam mo de atosu ma hoho ebeba we so Afriyie Kumase Goso Kwasan branch Kumase Goso Kwasan number 2 branch omu so eye GPRTU ya omu so heka akoba die nsam so omu dada adwumadie nyina ne se sabia de maso ye kwa ye ba no de be kono de aba de enso nya bi de kohwe abusu ne atua kan aka ne nsuoka de de bi atua school fees omu so de million enum omu so panyini OA na napoku adman na nasom fatu ba bi ye na ye da ne dura wo de atonsuo ene nsa wo kere nyina boma million aduonum tetede no nei 1500 Ghana cedis panyini si yaje omu ya de na mompene wo mu Ariana ya twaso bro nananom anianum ni nyina biapo nanapoku Macintosh anwachi mama Hega sanako anwachi kechire na kechire tie bi dia na ba bi je teso tie bi na mu nyina matie nananom tie me mo amuni aba amade nyina oba prama ene oba pa mi amade nyina mama boat wo mu na ake wo bomu no anopa Musa ba pramani na bushia betire nsuo makomako aduonum 50 awia na ba pramani se media menimi nua botu ye ne ate yesanke humbom ye mnyenko bibi na kumasi adase abrochire adama mba ya ye die wo mu 500 Ghana we se fanto ayuwam na dudu mo bi nguso nyame nhyira mo na no nyankopon twedi ampon yedam edam ase aseda ene yede mamo yentimi wo aseda fo eda ase no yede na mu da asede na nso de modo so aproso ama ye ne yentimu ne ye hui yede asede mamo nyame nhyira mo sabre we fi aye sister C wasiensi aye ma Hega nantu biapo nantu aye ma baby jet gift num nyina aye obapa Macintosh sananum nyina we aye 300 Ghana mami esinya minshano we sufri ajayire so ba ya 50 Ghana cedis biapo wunu ni anum nyina na apoku num nyina monye fabinta senkonya we so aye obapa Christy wasiensi mama Hega mama biapo baby church oi obibia mama Macintosh 700 Ghana 7 million that's your bro you don't want to say yo nana no madaroma ene de se de esika no ye wa ha ye som dwumadie ekoso nyina eye MC Royal Event Center dwumadie bia wodie bia to safre wo mo se wo ya yefro naming ceremony outdoor eye wanya birthday na person to safre wo mo de unya oba kwara nto so na person na twempena ofro mo a omba ba hihye bibia ma wo
wɔn san so wɔ bibia wɔ anim hɔ apɛ bi akɔ a wobɛnya bi de akɔ a no ma na yɛkɔma kɔma ano deɛ bia yɛyɛ ne aka mu ha deɛ no ebi wɔ ha ɛnsɛfoɔ burukutu asana ɛne deɛ wɔ hɔ bia wowia na de broni deɛ ka ho yogurt polo aha afei deɛ frɛ no sɛ ɛyɛ tz yɛ no so awie su akyɛkɛ banku ne nyinaa bi wɔ hɔ kɔ a wobɛnya bi wɔn mo ɔsa so ntrɛ so yɛde wɔn namba no bɛto dwa na wɔafrɛ wɔn mo wei Afriyie nua bɛrima Daniel yɛ wɔ US aburokyi Opemsuo na aka obiara bɛhu no na konta ɛne owuro poko adwuma prɛko pɛ wɔsi wɔn onuanom baayɛ a wɔn kura mo nsɛm million ɛnan owuro poko adwuma wɔn nuanom wɔnyɛ ntu baabi yie na yie ne da so a yɛde atɔ nsa ne nsuo ama hɔhoɔ bɛba yɛagye ɛne nti yɛda ase bi ne atoa so Sabre kachre badu kachre badu agrochemicals one also na rent house papa we ye nipa say kachre badu sikani premania wobu adia no fari adie one na sabre wadu ha wo bechie wanua no kachre o say due mienue na nishonya sichire na kabi atafe Sabre mijina de ma aya Sister Miriam ane na aduma wo se omobaya ento oba gift so kachre na to anuanu ni nyina 200 Ghana Roman sister no thank you nana no mani die mu ada Sabre mijina de ma aya 1985 year group Mama Hega betrasio na kumasi adasi abrochire Sabre aya Queen Mother wone hima trase sanako onto entwe wadwa nyina na dawroma wane biapo omke uba mu amsentumai ye betwa temu nyina ye twa bi na bisame no na no dawroma ani die mu ada Sabre Mama Hega meni nkomotia 1985 year group wei musuku wei de no abon kra no wotimi kwa A1 wadawroma ani die mu ada Womo baya, womo shomu krayensem, wape, Obaega, Okokodufo, Oyema Papabi, 1,000 Ghana city, 10 million, 1985 year group women, now teacher near what Wadia war, no him, Mr. Adabo, Ukabase, Yamishrano. Nana no yentie ya bay ebiemo. Sabre Mama Hega, wonu ni anu nyina ni titiu, ma Hega mesrome nkwansa tia. Mi bodi ni na afem ni anu nyina dia to so. Ma Hega, dia bai wunti na ba na so ntu ni anom. Eye Christ Assembly Worldwide. Wa mso mo ba ya, empire di omo ne wa. Bibia mu ya ne wa. Mama Hega, Christ Assembly Worldwide for so ba ya. Wo mu kra 1,000 Ghana cedi, 10 million opidu prim. Yamin Shramo, that's your bro, Yadamwase. Yo, mini amaso, mamma, twaso, ewaha. We every mama, Sisi and Afe, Nanaya. Was NC Mambi, and what Yanumina, when you fan 2 years, 1 million, a million, no, Makumaku, and Sia, a Pusiasia, so me a dasi. Where's also Afriyie Bema Yadiana and Tuakusi, was a Mambi, Nadia Nano, and there, Omamini Poatuabus, and another one, Siadua. When Tima Busiasa Cocran and 7 million bako, 100 Ghana cities yasom. Sanso away every Mama Kate was the NC Mambi and I feel when Mama Kate when you Ghana or London. That's what I say. Sabi, Sekuntru Haya, Ninchia Neba, 2.7 million enum Yate, Tiabusia Dasi, when you will slam. And Idiom diet Tiaway Sabre Mijama Oi, Napoku Mesaya Tia, Nasemiana Mianusuna Kwasumo. Jinama oya wa de nyina ofado ne yankofo ba ye ofado na jina machi on na yankofo say omukra 4 million 400 Ghana cedis opema akuma ko nine we su so ento magento show ento Obahega Sanako we dia Sanako tiemi an atu ento na asamwa ba ma asamwa kokote wokuma nyini wose ye ntiantia me yanko na anu madama Mama Hega eye wukuru enamfofo ebeja no na dofo Omo banom se we ya bani memem ya beta na asamwaji nana madama wono na asamwe we ni panti Sabre mijina ne yonko friend osi asoba ya o beta na asamwaji na to Obahega na to anua no nyina bia pom nyina mo ka ho ka kire anuachi baby that 10 million osi se 10 million and amufo nko beja ni mponi o
na ni ono amu we sufri aye odogu nana one papa we ma woni ntam ko betu sika se nanso mu da so wa ha wase ansi mama ega so na to na samwa 1,000 Ghana cedis 10 million we aye odogu nana one nana mani die mu ada we efri aya na samwa achechefo wo mu medina tie ya trade wo mo say mama e ga no nua no 10 million opi edu prim that's your bro anu ati mi gina de ma chama info edi nana samwa echi o mse nto mama e ga ukru ayonkofo nkwa na mo nsa mi kirei o ma ye de 5 million opi enum prim when she free the whole was yansi ma ega so Anthony Kron ni krutino ba ye obeta ukrachi na yansi ye na ye fe 5 million when show na samwa Isaac Samuel wa wine was yansi so na to oyire the body program ono so say 100 Ghana akra ketwa yadamwas Nana Afia cancer. Nana kontone bani popono no. Yadi ane mwa enu afweni nginada. Oye efri uso nana cancer. Nadisi anu mna akasai. Wamswe mba yadi akonto mano. Make wabum. Baby dead. Biabu. Ana obapa. Afriyie sound. The can say go we say the gift no nyina ka ho. Macintosh. Ensimo so 1 million. That's your bro. Madaroma abusuya monsa fuma so mfemme enso abode ya ebai muamani tuya na de asie de ye nyina ye kire ye do adi ye de akire ye Europe kwa adman onuanom ene abusuya de ato omani we every Mr. Bishop good morning Bishop good morning was say na de nyina ni Sister Hagar and afa Sister B ene Europe kwa adman anuanom nyina was so bayo kra nsa no million makoma ensia abusuya nye de fantu ye obapa se wa mahu we to so every honorable permit takwa assemblyman was na de nyina na Europe kwa adman na na pokwa na wo da abusuya mu de na tesasa bi esi uso a odi de se abusuya nso aso bete was so bayo kra nsa million no mienu abusuya nye de fantu ye e duru da bia ye de atosu abusuya we to so every Mr. Richard and as a Richard was edi ameka obi abewu ne say ya big guy was so so de million no mienu esi na opoku adman na nka abusuya nyina Sister Hagar woni wonua senako na fe Sister B ma B wadaroma ba bia wo bia montana se santini ato abai printers omom yes designs ahodo wadaroma sabre wo mo da duru ha wo mo na entoma bia ba wo mo che design de man ntoma na be ye fe entu hwe ntoma wa ha ni nyina so efe kama chese design de se wa ha na no wadaroma se de me ndi kaka na wase asem na mani so na kotrem enti modi ntia na maso so e wa ha enso abode ekuta mi efri owura opoku adman na dwuma yefo wo mo mutidi car drivers station sellers wo ma ko station tonton niema e wo ho so watu ka be duk pastor paste ayira anasa se be draws e fan tie no wo mbenya full draws e wo station ho am wato afi o mo ton niema wo station won da nchenya station master to mo yese ba bia car bia ko no nipe wo ho no benya car dia ko e na afi workshop o mo siesie car no wo mo so ma de nyina na opoku adman enne wo mo na nimpon e da fom a wo mo ntima hwe wo opoku adman sa no mo nkomba ya wo mo kuto mo nsem million no ba ko mienu miensa enum wo ha any aduonum 150 million old Ghana cedis and 15,000 you don't know mo so Europe kwa admaje na so de eduru kwan san say dia ribia to so ma bere wa sade workers drivers station sellers and of station masters and workshop o mo kasa kire woni 15,000 Ghana cedis yaje e de atoyi ani na ya to so e wa ha sansa ya kwana makomako wei tie mi ai wei die wa wunua Mr. Francis Korea mai wana kasa magazine wa jini di ba bia Korea mai sina die nyina no wadama na poku
Korea my soba ya. One in the tom the manyina can be. That's what Obama. When she so much on 10 million. What be a duprim. Korea my. God bless you. Kotos papers, papa. I wanna catch it. On a 1 year papa. When she free a year fake. When every a year offer a piggy. Sabre offer piggy. Miano offer piggy bama. Was one of the Ankadiamu and Gonchesica Grand Monyamodia Safata. Kwasi a piggy. Macintosh. Winunian Winna. Work out 200 Ghana cities. Sabre na Kodiaima Edruha Wachia. And now Kodiaima Edruha Wachia. Yamna Kwaba. Now Kodiaima and the Gusha Ochiano. And if you want that, Yamia Duma, Mabo Sumene Tosudun so, a year in Rambakosuaha, Yamadi Abrewa Ewafitiamu. Now, Madaruma, Yako Aquapan Crapre, Frabe Transfer Division Park, Astrota Fana, and Usikasa. And if you want that, Ahanya di Sansaman Pom, a Mobian, Homimobian Casa Fubelia Duminimame, Janema Amasawa, any Oknu, Wamusi Abaya, Omukra and Sam, NC Aya Macintosh, Obapa Antimake, Sabre Mambi, Obapa Bia Pontin, our fa any no canin in the Tomaduetia. We are say, oh, fire and go for any young for Anthony, Conquansangua. Nanum Sabre Amasa one powerful. Was so one who grew by a USA on Bucho, NC Macintosh, not to a Mianum so. A messy baby gets in Muna, oh, no, Mama Eganum 10 million, Opidu Prim, Namis Ramo. When so they talk to a mede to da. Way every Enjoy 20 years, Moetima Sebiaco. Yes, Ramos is a Munjansa, Munjansi Mansa. Munjansa. If you are at Trevi, say my way, Vena 20. Way every about perfect. Catray. Gift to your papa. Antonia Numina, Katia to Prumo, Katrin Timian de Oyanko Feka Wabro Chimam UK, or so by 10 million. It's also Antonia. That's your bro. Yo, Beba Poquajima, I wouldn't know me a Busia de Atomanina, Madaroma, Monfoma so and family. Sabre Mijinawa Emma Ejaba Afriyie Siao, Wodisikatom Prada, Wodisika Junior, Ejaba, Wono was a Sabe, if we are saying Penisi Quacha DFA, Yadisika Nayo, Ejaba on the Bear Magan, how was seen is go to first, no division and Sadi Tone and Sa, and Tejaba dear, Yakasika good idea, what is Sikasi and Oba and one charge ye, Kiabon Branisi and Uncle October, Ejaba Sanadian and no Poquajima, when we are not a precope. Into a certain or non sort of mamma and that form, into another Sabin Quartica, Nance was a coming man coming the H. A Dabaso Baya, who can in 7 million of Baco, $1 million at Yolu, a 2,000 Ghana cities, Ensign and Opoqua Jamai, and Womianumina. Sounds also and a Pian Ponsa, and Ponsa Baku or Baba, or Bad Bonamfo, or Bad Okabusian by Yabi, or Babi or Wana Mutu Nikobusian Pamo, there be, or Bakuso Baya, what was in the no million doom. Was he NC baby and I feel gifty and Yabusianina Yate. Sounds also and a Madianina, Mr. Kwamwabuate, was in a classmate and in an Opoquajamai. Anyone was a Quajo, was he a Muninimpon, Wakanchina Guabra, and Susua, and 20 Mayabusians of Biocran and 7 million enum, and Dabayan Simoswai, Namonfante, Oledi Ekasubi. Where also Afriyie Mr. Aya Amidu. Mr. Amidu, Aya Magikuru. Wasi NC Antimagi Okuru, and Afe Abusuan Macintosh, Antimagi husband. Wasi Wabayokran and some 1,000 Ghana cities. So they allowed Yamidu. One was a Antimagi Kurunia Busuanina, Yasom Yadasi, Mr. Yo, what are Ramosama Timubio, and so about Yamitre, Aya Antimagi, Aya Nemano Epapa,
asem na mekan aha wono ena de 1,000 Ghana eba ya wasi enti atemage ene abusua ne nyina so yade enu nti adase eye Mr. Emmanuel we so every Mr. eye Emeka Ike wasi na de nyina ene nana opoku ajiman wono so ba ya okura ne nsem eye 1,000 Ghana cedis nana opoku nyi no momfa tuye wasofo Asante Mr. Asante anasa wasofo Asante wasi NC nana poku ene ne yere ena afa abusua ne nyina wono so ne die ewom eye million mienu yasom enu ti adase sanso so ena eye Mr. Yabua policeman USA wasa na meka obi abe huro na de nyina ene nana opoku adwuma bodom na se OA travel and tours opanyini kwalkyerɛ for da no wasi wono so ne die no million no enum abusua mu so moe na ya fato bibi ema abrewa wezo so every aye Mr. Ado Ajay dodo na friend yaw Messi na fe wona ne yere wo mo so ade wo 300 Ghana cedis abusua ya so ya das Mr. Emmanuel Meka won so oso ba ya AC nana poku ene abusua na nyina so no so de million no maku edu 1,000 Ghana cedis abusua ya so ya de ato ye mini ato aso sabre na angoma so hima edru ha angoma so hima kokodu fo de wonto awia no tafrebo so asansa kokotia kwa wotwa mentamfi ne agina fo fie na nso ni no wada je na de na akoso agama no ene wawuru na nim hyanshyem na de wanka bidie oboso dugu royi na nkonanko na angoma so odobrupi yama wakwa bebro ya de wasiansa na de na wofama no echeda asante yoman yampa momi agije no so na de adu onyum kro na abebo na nsamu na momfa nsan na sika na momfa mra ye beje ani de mo ada sabre na angoma so no na akoso agama no wada frata baba ohwim frate wadudu bribe dia wonto awia no atafrebo so wana yabo akira mani akwakire no watechewre yakwashini kobudwa kobukodwa ni jabi kwachini bechem kokumiri brekum nitiko suntraso na so kwa so maso na akwashi agama mo amoni yo na dia wo nkwaso me pamcho mo nyina o mo amokon mu kwagya na ayima abetire madama Sabrei Obapa Macintosh Ununi anum nyina Wetie mi bro we Frank ene ne yire administration awo konfanoche osoba ya wo kranin some 200 Ghana ewi anu ache no aya new swame Casablanca papa we wa hwani pampem promo banyankwa Casablanca so ya 3 million o eni onu anum nyina ye modi kwachire da se bibra bie Yo sabrei abushia ni nyina mbetie ma yoko abushia dwade ma amase one powerful was 1 million amani abushia we aya odema piapo na to anuanum nyina mama bi sabrei mi nyina ma aprafi koto okoto popuni ebondo mpem Central Market osiansi aya piapo na to anuanum nyina aya 100 Ghana cedis Yadamase nyom krofo abushia panyi kwam tiritwie ba mama edi ada so nya di nketwa tetwa na santen ni bi wo ni di na da so to ba ma nada na kwam tiritwie no na prempa the second wo ba ma yadi adidie ma de onim nyansa suma nyansa fo ne suma na motentere na kwam tiritwie tie mi ai ewi asesa wo kwa wade fo ko police station ma te donko na kwam tiritwie ya bushia panyi no kwa wade pa rasadia na yire tiratira no wonna bushia Ojire na wushia somba ya ye cry 500 Ghana cedis sika o yire dia ma we anwumna obegina de sende na men sende ma o yeda mo ase nyame nhyira mo thank you God bless you abusuya for manda roma mo sanfoma so mfemme ene de ye ma minti ne nyina ye wa ha
na ema mi so nti de na opoku agyeman ene onu ama ne mema nom ene abusua de ato abo nti na ye nyina ene ya to abese no ente santene bia betia ye na ye bo mu dise printers ena afi eye printers and designers wo mo na ntoma ba wo mo kire se ntoma nyina e ba sabe ti se samboto eye yo design bia nim na wo mo na kire se design we na de ntoma ni mu e befa enti ntoma bi won ma no wetu din ena no ntoma bi di am tie ye se ye kire ne se me pekotefo na me se kai e mai mo ni ate ampa kotefo de ne die be ya enti ntoma ni din die me de pa me se me kopɛ bi ato na am de am yere daachi me pekotefo e mai so mo ba ya wo mu kro mo nsa million no mako enwotwe ensi eye antimage ena fe antibi ena hega wo mo se ensi mo so na mo nyentu ye na ye da no so a o ba be action pa printers and designers ye da mo ase wosoro wo nhira mo we so efri wo wura kofi buache wone ne yere wo wura kofi buache wo se na de nyina ene sanaku ene wokunu wo so mba yo mu kro mo nsa million no mienu o mu kro mo nsa million no mienu wo mo nye we so efri eye Mr. Nap won so say na de nyina ene na no opoku agyeman ene o ma bi ni mpo da fom a wonti ma hwe abusua sa akwa won so de no 1 million no enan wo se abusua nye na yemfa ntu ye we efri glamorous house o mo so ma de nyina ene eye sanako won na ikunu o ma sem na o mo kan eye sanako ene wokunu o mo so mo de no 1 million no enum wo se abusua mo nyentu ye na yeda no body abwa abusia we to efri aya Mr. Nap wode na yire Mr. Yap wode na yire wo mo so mo de omusu million no mienu wo mo se abusia ne wo se enti sana ko ne okunu e na afi abusia ne nyina so eso we efri aya wo wura aya anti atakusi wo se enkoma sana ko ne wo ene okunu wo mo so de million no emienu wo mo se ne nso to so fom wode na so aya sana ko ne okunu de sabia meboa Mami Madam Jane wase wono de million no baako eye sanaku wone ne kuru na enkoma wo mo we so efri eye anti kubra de wanto wa cho beton di wo magazine wase na dafo pa ne maame sanaku ene afe okunu wase wo mo so de million no baako wo mo se fast ni ntia wo enkoma na bro san so ya je we efri eye nana ajewa kode wone eye dukuhima nana ajewa dukuhima okodi abobi acha hotel ntakra hunu waso wano so ne dio million no miensa ensi eye antibi hega ena afi antesewa abonsu ene abusua ne nke nyina abusua munsom ne fantu ye median to aso ane die moda nana akosia jama no ena dia won fere chenda nana huru nanim sensenchem nana won fesuo nana dia chenda potoko adehie enum bi enono ane die moda ye tie we eye kuyeku Wama se kriyeko mama biapo antibi biapo tie mian etu entu nya no nyina sadi o musie ni aya kriyeko so mu kra 1000 Ghana eku akwankwansani ni ya kriyeku wodo nkwa fam won ma te sadi o nyankopa fa yanko sabre na so amdi kro na busua ene ne dom yewura na so amdi kro nana ansre ba makokodufo oda freta be masunama na so amdi kro so mi wura na azia no wana so am nyina ye ne dia upa umpo santane dia ma no upa akasa umu ba wa osemete promfo Sabre Asante Regional Chairman wura Smiler ya wasan eya adwuma ema GPRT wadwuma kuo no wasante bantam ne Ghana ha nyina no wasi wura oye wadaroma wabe na ye dia wie na fasting nti wode akwansra etato wadaroma ama ne kwan a na wono so ne mpanimfo abuom ketim mini atoaso ani die moda sabra imijina na mijina ma oye tie mi ai utie mi na aya wuni aya franisa biapo wonu so tie bi oba pa magento so tie bi oba mageno no anu achi ka chire tie bi gifting tie bi na frei oba pa aya atoto promo na Afriyie baby jet so tie bi na fe mama mage entie bi na hega so etie bi we fi mo amunuanu ma ewo agrawia mo ase mo papa no na akasai ya fra wo mo no omu de omu body ni nyi bi mfrim na mo boye wo ne ba ma wo demu ato so a ya dia enkade ye nkyere bibia esanse ya dia ye manamo wo papa no ma firi wi mo ase ba mo so ba ya unu nuanu nyina wo papa no ene unuanom omu firi wi mo ase krom nsam
12,200 Ghana, 12 million. One say the away mom no way. We are more for where the upper panel new yanum. Wadama, Yamin Sham Padas you pro. Ogason go. Anonia Semno. And Idia Mada Sabre Mijama or Sofo Bota. Or Sanadiana, Mama, any last stop. Meka Ayakatre 50. And Tona Tunia 1 million. Yamishamo. Wabana watching us in our Monza Quabo. We are so gonna watching us one marry. Who are one shoot, one children, one over there. Yeah, we are not on one ship. That once. Now, Ponsawa head and you're ready to purchase. Nanano Sabre. I am one must say, are you Kobushi and Amuteme? Must say, Atia, Atia Brogia, or Cassatoni, or so by one in the ma, the Nananom. And Nabushia, Wobukra 2 million when you get to be anywhere shot. And Gagana, a positive when you don't care who are running at you, we are positive and very serious. Yamin Shramo Bamchawa Babonyumbia, a dio, when you're money. Mobia Monyom, Anunti Anna Sabre, Yeguso Etunisane Abasa, Nanana Madame Manidia Mwada, Mount Sam Nantian, our angel of Femoha. Menini anu ya kwani ya basa mo pa adwuma no na sabre ma wusamia ma de nyina na nan ma ne de mu ada ba ma na na poku ajeman oi na poku tie mi ebru Sabre, I need you more da. Mijana Mijama na apoku atemai. Nema, and you are not called Ababa Beatrice Pokia. The car Edison Pokia Piapu, one also the ma. And Nuachi Ababa Magrasana Macintosh, one also the ma. I need you more da. Ababa Gasamwa Sanaku, one also the ma. And Nuachi Yasidabita. Comfort Afriyie friend baby tet one also the ma and now Ababa Katia to promote Kahubi Ababa Gifty the early one and the last Sabre one man in Anake Wabo Sabada Wama se prayer bakwa na bunaka bomemu Nana nya wani awo yam Mini wabi awu du anya waso faso na so manya waso faso mi asida na menyame Womu ba ya womu kwa ensuo no mi hunu bita Makuma aduasia 60. Woman see show way and ya and show funibio. And show be a banom na diao. And show I want my what the other show Benyan Crowdier. When we are minas, I Coca Cola no, a noom at tatua. When we are sick about a tattoo. 10 million, 1,000 Ghana cities. 1 million man I can't woman. Amami asansi subomi na sanko fase injiri. Edi ambubo ye nyina chino. Ni nyina kwabie sai. Aya emani nyina mommy ni menyina. Emani meme nyina. Ni mani nyina omumma emani mema. Wo bukunu wo yirenom. Na akie wo bom sebeda Matias ye. Aya ne nananom. Sani abakanuti na. Mame nananom wo yirenu wo bukunu na akie wo bom sebeda. Ya yensi ya subi mada. If you are so good, what the four would you to me? I go what the powder perfume rice. Yaba what the po, one by a show, Akuma at your 60. And I dokono, enum, when we are sick about that show, dokono yama Akuma at 210. And a sick about that show, 1,000 Ghana cities, 10 million. One must say, now what you don't put in a year da. Yadi Baba di agree, Yamin Shramo, Damwase. Where's you free? Allah, o mami abushia Macintosh. Ye kape mami, azobe se mami, China kase mami, baby obi atie bi. Allah, sanka o mami anguna nkwa sabre de ani wanya dini. Allah mami, sabre wadama. Nani abushia
wɔn ba yɛ mu kurom nsɛm 500 Ghana cedi 5 million wɔn se yɛmfa nto na nso fa to ɛbo adɔm daseɛ bro daseɛ nyama me so me toa so sɛdeɛ me nua no kan yɛ no me din de mmeranteɛ hene rɛko probe meyɛ adwuma wɔ Angel FM 96.1 dwumadie bi a wodie bi a wohia sɛ bekyea me deɛ woto nsa fɛre me nua me ne akɔkoa a yɛba ne aba bɛsom adeɛ a ɛyɛ ho adeɛ paa ne sɛ wogyaa wo yere yɛn deɛ anyi sika yɛn deɛ ɛsan atɔ nsa ma wo na ɔde akɔda nyame ase yɛn deɛ akyɛ koraa so simadu na yɛwie wei efiri ɛyɛ owura ata Japan wɔne ne yere Antiakosua na gyina me nkyɛn fɛfɛɛfɛ wɔsɛ ɔma deɛ nyinaa ne nanapoku agyeman opoku agyeman pamboa wɔdodoɔ biribie wɔsɛ ɔmo ba mu kuta ɔmo nsa million mmiɛnsa ɔnsi owura agyeman poku so na yɛmfa nto ade koraa deɛ mi agye ɛyɛ Bra Charles ɛyɛ Auntie Dinah Okuru Charles ɛyɛ ɔbaaya wɔso ne deɛ no wɔ million enum ensi Auntie Dinah so na abusua so nye na yɛmfa nto yɛ yɛagye nti yɛadase wei so efiri madeɛ nyinaa ante ama siawo wɔse nadeɛ nyinaa na ɔba pa hega ɛna afei ante bie ne onuanom ɛne abusua deɛ atɔ ɔmo ani wɔno so no deɛ wɔ million mmienu afei deɛ kura mi efiri wɔnrabo ataboafo kane na ɔyɛ city engineer ɛma Kumase Metropolitan Assembly opegya no ho so ɛkɔyɛ mmarahyɛbadwani ɛma ɔmanfo wɔ adansefo na abatoɔ mpɛsua so afei na Danko Akufo ado gaga do showboy wɔma no so no ɛne Ghana sinemu na wɔ US abrochimam wɔse nadeɛ nyinaa ne nana opoku agyeman ɛne wɔnuanom ne abusua nnɛ sɛbe ɔma me aka nkyene gu abra aduane si soɔ wɔse ɔba yɛ wɔntumi hwɛ abusua saa akwa aban na free power nanso de ɔde sie ne kakra wɔ hɔ na napoku wɔse ɔpredwan henum esi so na abusua nye ntoɔ na yɛda no so a yɛde agu ade koradeɛ mu saa nso so ɛna wɔafiri ɛyɛ Mr. and Mrs. Kwame akɔwua ɔmo so ɔmo adeɛ nyinaa na ɔba pa hega ɛna afei antemage ɛna ɔmo maame ne mpɔ na ekɔ yi panyine sɛ sɛbe obiara a wɔsɔ maame ada bi a ɛbɔ no nsia ɛna abɛhunu deɛ ɛka sɛ ɛnokorɛ ɔmo ba yɛ mu kura mo nsa million enum abusua nsom na yɛmfa nto yie yo enso body am boy ye wada ro amsama mintim bio eye maami tiwa ne ba Dinah eye Okuru Charles wana be bo nsawa eye 500 Ghana cedis wasi NC obapa Dinah na fi enka abusua ne nyina we so efri ye anti dufie wasi NC nanapoku na fi eye abusua ne nyina million miensa yasom ye di atuye abusua ebede we so every Mr. Kodon Katia and afe eye part wo say enkoma ajadu mama part and afe ajadu and afe wo wuro poku agyeman ene abusua ne nyina wo so wo de wom million mienu patojo krata no na ye fa kwanya esu ne atimu se adofo ne jamfo mo nyina mo bi entie ne fa nto yekotodwem ye sra wo soro sa de patie na keteja yenya nyankopon ya doma bosome enum no ne da to so edunson ene ye beyi abrewa yɛde aberewa bɛkɔ fie ne akɔde da no fitia wɔm ha ya na ya mabusua ane adɔfo so bɛhwɛ na ni akyi yɛne aberewa di nkra wi a yɛbɛkɔ akɔpɛ no korabrɛ yɛwie busua bɛtena sɛ wɔ division park ha yɛyi ne anu aberewa kyi sikasa ne kwasi ada soɔ no yɛbɛkɔ de friends na ase asɔre na yɛwie a abusua bɛka mpata de agu fam ɛno nti yɛntie ɛnkaboi na yɛnhyɛ no so nananom ani die mu ada yɛntie wei atani ata wasi kenkenka ata ena de mometum so ate na mutu kwan ache yasra moda sabrei anyadi nana poku ajeman we dia wada matie mi bro Mr. Ato Mensa new plan wasoba ya ni die wo 5 million 500 Ghana cedis ensu so na tunya no nyina sanso na eye new plan union aya addition ma wase na apagwe 1000 Ghana cedis wasom dom e free tetem prede bepem na ugusu wasom dom so na apagwe ase no fe no 16 years o be ma dada that's your bro ye indomi wompe that's your bro na nanu ma ni die mu ada nana poku satie me ha
we Mr. Amponsa Mafo. Now, and you know, two way. Me am over. Now, Amponsa Mafo. Bamaba. Wana Kasai. Mese Papa Isika. Okay. Nebo Mako Eya and Sawabi our household. Papa we Ghana Ufrufia Pibia na Kabia Yakwa. Yatrone Kanachi anyway transport. Anyway transport. Washobaya. Sabrei Washobaya. Anyway transport. And Apokwe, Udunianum, 10 million was a jet. Na ejawiase na abakasai ejawiase bema sikani premeni sikani awonim sikana bre bema nipa enkwa hunya no na no no ayi sika botre 5 billion what they are charging for was some fansom dom when your friends say nipa papa enye wonu asabi ya to aduane ma di bia na asa ka kira se no that's your bro na no madama fa sikani yonkwa fa hia ni yonkwa hia ni bia ya hoye a that's your bro sabre ejawiase Washobaya na dia nyina ne na pokwa agyeman wudi anu mienu dia baako nkwanya baako motesa so amenkramofo ne dia huo asantefo ne fufuo wo mobaya adewi asikro 2000 Ghana cedi 20 million wase ayeda no wo baase dia so ne baase do san be jaw nyame nhyirawo that's your bro ani dia mu ada sabrei ani dia mu ada bijuna de ma aya Mame Akua rice. Yadona frana maga. Sayanuan makadia. Wasiansi sanaku. Ane okru na samwa eso. Na tuwabi shianyina. Entuma baby jatiru nyina kaho. 3,300,000 Ghana cedis. Ajawi asimi nimsa dia kabia wadi asuma yansawaka. Sayo jina haya mwakade. Ajawi asi asuma nzei. Enuni asamono. Jise ya yako. Baby one home. I you bro. Aya sister Asantewa and in Abushia. What is he Nana do and in a Opemsuo. Not to Oe, not to Biapo, not to Baby Jet, not to Gifty, not to Aya Mama Hega, Obibia 5 million Namishamo. Biapo Sabrei Bijrama baby ane aya Doris almost 3 million Biapu Mama B Unonianum Wenshu aya Abi Skolo Wase Central Market 2 million NC Biapu so Antonianum Sabre miami nimno apejamu ano no apejahema wana edurano miami diemwa Mata Krufinti and a sabre. Obapata Krufinti na sabre na pajahima. Wadu hebrew pajamu no wada frete. Diana chia brade. When you compensate to phone na wadi agneto. Na pajami hu ni mfia duni. Ani asa asia. That's your bro. Wedi amiama ye na naba no. Aha, me na na da form no. That's your bro. Yentie aya dia bai. Ebra na pajahima echie. Yo mini amedase. Sabre unu se gate one my beja enye obia sa yade nyina sikawura oyi akwan eye Kofi Job sikawura oyi akwan wosi adan anobisachi obri pantampram woni wonua ni toto mucho doctor Salina sabre woni onuanu nyina na omso aduru Job wo mde omani monyam eba betai nana opoku agyeman eni nabusu ade ato mu nyina ni owura Kofi Job wasa aye evangelist wotufo wamadi pasa kire omadwen wodidi menkrofo bi die no ano bisachi Kofi odidi menkrofo bi die sabre yato ne yahu wodi unuanom eno oyire ene wa gasa toto mucho sabre wo munyina wa ha ye nyina ye nim se eja opo sabre onimanyamfo Kofi Job Bama ba wane aya na de nyina oda frata ani abushia pa na ba no ye be ma Kofi Job sebna sesafo
said you also saw what you are going to be a man, a shepherd society, and as a shepherd be my Sabras for coffee job, what do you for? It's so glad you are in Sakano, and near my way in Ghana had a safata. Was soon Sumakano, one and India Susma was sumo to a pumpkin so. Bama coffee job, no, would be a beneficent from a minister. A Sansa Cocotiaco, one a German Tefiniagina for fear, and sworn in one idea. Bama coffee job, what Bamadada, would be a corner shot. One answer someone something a coja witcher. We shoot him proco. Asanton Kobama, when the Sasabansan, Aqua, our dominant and Janishi, Bamaba, Kofi Gobinabano, and Yabama Yabatre, and Yabama race course, Baman in your country, Baman in your new Sikadi, Baman in your new Sikadabre, Bama Kofi Job, one Ajan, Yanfarenzo, and Namu. Kofi Job Atiano, was here, Matia for you now, so they say, and no, and I say, Ayanana, Opoquajaman, and Yabusiantino Waha. Now, what do I share? Eno ena ye lawyer no eno when the lawyer na eno na kan obi abehu no we anim wo soso a santini bi ato ya eba eye pro from CPC for sabre wo soso ena adru hanom no sabre wo bra Kofi Job wada so enam dwom ya wotia wada so nam dwom ya wotia woni wono ankasa ne hokani ya wo ye medical doctor oba fefe oba nyamfo CPC for your mobile, Aya Yadiana, Womana Samoa, or Papa Hagar, Hokani, Yawayansi Yerinti, and a CPC for and so Enam. Ore Kofi Job Waba Bema Kofi Job Nabano, when it Nanahimatia, what Yabano. A branch of Kofi Job or Yaquine, Kofi Job was here dying, Kofi Job or Yansu, who did the microphobia no, Sabre one and Namjo. Ya wone ne hokani eni wonuanom wo mo chiaba wo se ye mo bia ante se eno lawyer ena fe na no poko atman wonunti ena sabre bema Kofi Job wo yi akwan bema no wo si dwom eni bonyam sew enya bema ne bema wo bema ne mpanifo se de kotie besie wokodu ama sabi ebuko hwidi na Kofi Job de okokotie ba beka bema ne de onim sikadie bema ne de wotade ano bisearch obiri pantampram onyado mu ade e bo se kase monsa ne ato na moyi bema Kofi Job wey wonti na nadom nyina wa ha aha wonti na nadom nyina wa ha bema Kofi Job yesiesie babia mawo ya odura betena ai wamsifo yanso ya wa ha ya hwew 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 Baba Kofi Job no and that your one sifon so yagina watia and that your be jowo Bema Kofi Job watia sabre nana bosomtwe aba sehere sabre nana so adrujo sansu na fantam frem na anya sabre yi otumfo ayaya hima ene na nabodware Moses adodo yabre otumfo ayaya hima ane na abodware ya fremo owura Kofi Job ha no atena etimede ne baba ba bia ya papa Professor Kofi Abraham agro no na konya special ewo ha sabre Mr. Kofi Asamoah CPC family krofrom kura sinini nam kam kirabo ha de sia no kwa owura Kofi Job achi awie etimo ma ne ba bi ntena ha na obetena ba bia ochi a Professor Kofi Abraham no na konya ewo ho yasa pedu ama no ke yeda mo ase yentie amobia mo owura Kofi Job wey MC for ya twa wa cha me ya shebrance san ne ye besi ne ya moka Kofi Job wa be ma ba bijira de ma nana Kofi Asia intamu wano idea esase ngine sadio siani asoba ya 5 million abushia pengini na kwam chirichie ene bema o enu anuanu nyina esim so na tobushia that's you bro
Nanano mani die mwada. Ya pa mo ube jina camera nani mwa. Say ya tira me nyina yo ni we try live. Obi e hwe bi wa wi ase. Sabre mi jina de ma aya. Mi jina ma mod and crying. Anu adi ni chuma. Wasina die nyina ene ka tira gift ye. Wo wa hiro panyati ai. Uni amado say. Uni anu nyina 2,000 Ghana cedis. Ka tira gifty. Mod no. Ye wi anu achie no. When so free aya opanyini Jasmine. One also say NC aya about package gift so 2 million. Yamin shamo. When so free aya Ejabua say NC na aseso. Na to abushia 100 Ghana cedis. That's your bro. Yes, I'm making you mamaje. When so every aya and sonoma, aya mami equity one and sonom. One so by 1 million, and some shana to mammy tiwaso. Sabre Ejabua, Fabi Panqua. Ejabua Sabre and Jebiana, you didn't abushia baya. One by almost say, aya or pay back and so bro, Fabitas and Kunya. When so every matata was 200 Ghana catcher at the promo gifty and so 20 anom 2 million. When so free PRO was 3 million and see a year catcher gifty and 20 anom not to baby chat not to addition 3 million. Why in about Jetwaso? Yo mini abema metwaso. Abusia Madaroma. Samre Abrantia Kofi Job. One ho kani no nuanom sabre o maba bedru ha afi na nanom ani ntini akunyini enso so ewa ha ni nyina eye nana owura opoku agema wone nuanom ene abusua de atom ade ntini ewa ha enso abode yi efri eye Mr. Amofa ena fe atani ata wo mso mboma abusua wo Mr. Amofa wone nuama ntafo atani ata wo mo se wo mo eboma hega abusua One million aduonu 2,000 Ghana cedis. One must have busianso na yamfante ekaso. When so every Mr. Amiyawo. One in the year, one Mr. Achimai. One so my dear no Bapa Hega. One must buy $1 million edu and 8,000 Ghana. A busianso near Fantuye. Sans also and a year. Madame Amasiao was in the Ome 200 Ghana cedis. A busianye na yamfantuye. We free a year or Miss Mary Wahine Amua. Mary Wahine Amua was an idea of Papa gift. And I feel Nianum and Yabusuan and idea a year million mienu. Sounds also and away free a year Madian of Papa gift. A Papa gift is here and Sankoma anti gifty. And one Nianum, one soon dear a year million no Bako. When also every a year a jack quad there and I feel Cabana boy and an Emma. Cabana boy Emma. Woman say and come abusuani na woman dey said woman yetwe no munyi doa woman so dey $1 million enum woman say abusuani ntu ye na ayeda no so a dey atonsuo ama ahoho we so lawyer obo we say and come nana opoku ajuman adwuma wura officer amfia nko ama yebebua da we say dey $1 million enum we so dey abusuani nyina monye ntu hoy na da bi no ye de beka asem Nananuma ni die mwada yentie die bay. Sabrei Macintosh baby obia betrance maye. Eni die mwada. Obapa magiko kodufo. Sabre ekuo atani ata edimbi. Beka sweet queens na wanam na promo baba chia. Sweet queens for mon sori Asabe Macintosh Obapa onu anu nyina atenase ye beje nchia ma mamna ne amane adimo sweet queens e ma kokodufo e ma ye ho fa de wo ko abosia bode wo nanti na twia sweet queens mo ye ready amom ye hu ansa ne de atodwa na anu bi gina de ma eye Mr. Sabrei Mama aya Hega Obapa Sanago Wotrasi ekuo no untina ba
ultimate ladies. Ametiwa ene equating president. Ana hima no. Nananum sabre ultimate ladies. Ya first one fe. Akono. Ayete se kunkumba ji ano unshanu ani ate. Sabre oba pasana kwatransia. Na ensa wemu chiawia. Ansana sweet prince for naba. Ani die mo ada. Mama Ega. Transia bro. Transia hinawa. Transia kronto. Asabre ultimate ladies. Womo sombo. Womo yeni papa. Ani die mo ada. Womo na eduha. Yaba abechia. Mamu nyina makwaba. Ekuwe kwankwansani inim. Ekuwe kwankwansani inim. Kwankwansani owokwe mu yapam na mana kwadi go so. Enso antimi antena ho nso awasan bakumase ya. Yesi yanyini biem. Na anu madawroma. Ya mamu nyina kwaba. Ani die mo ada. Ya mama kwaba. Ultimate ladies. Na ma Jesus say. Ultimate ladies. Ultimate ladies. Ya mean sham sabre sweet queens. Amoba abechia Macintosh. Can I say? Catch your gifty. I did your mother on for 4 war. Okes. UK na free by your brochure UK. Wamadua omugo school papa. Anyaka kwa wisiku ni bi abadi ya wono. Wamuso madua abechiao. Ani die mwada. Transena afe agentia. Anuachi Macintosh. Man swadio. Nanya waka gana ya nyaka papa nchi. Catch your gifty. I am for free UK na ejiano. Eda wansema mwakwaba. Okes. Ose chuchie senior high. Omo no. Nanano mani die mwada. Sabroi. Okuo yichi amuma yemfa yesika entuja. Mama Ega. Utiemia. Na bia Opemsuo tiebi. Macintosh tiebi ai. Na ebiemu. Aye Opemsuo tiebi. Kachire tiebi wia. Na ebiemu. Obapa. Na Afriyie sound baby jet. Wosu tiebi. Mama Ega utie dia mabomu nyina nyina mudini. Na watieme. Aye wukru. Na this year my from says aye CPC family come from a crow crossing in him. They know what we are kum crossing in no. And so crocodile and pure baby. And the mother. Wobo kumani or bahegas and so many other Nasamwa. Nasamwa do I be pia. Mehu and kuma for many at said that. Maega, mention baby Asha. On the Macintosh, Monja, look here. Unkuma for maniate. Almost any ukrunom. Almost sit there laughing. They kiss you. Womu cry and some. Wape. Jesus, they come and throw my hash. Womu cry 5,000 Ghana cities. 50 million. Now what you done put here? I mean, Shramo. Hey. Yeah, we are almost money, my dear. I remember my brace him. I don't want to say. Sabre aya. Sweet queens. Atani diani mono. Wamusi kenka. Anta fuoma jadro. Nanano wadama. Sweet queens. Wamina dua Macintosh. Obapa. Wanuna de China kasa bebu gana hayato. Upa azoba sa kona kache. Sikewra Macintosh no. Wasi sikame munita. Unya di maunto. Na sikanipa na epe. Sabre sweet queens. Ana chiano ya mama kwaba. Sabre kachre gift man swadio kachre man swadio trance sabre wukru bama atema fojo awani na bushi nyina de Toronto aya Canada ana wabudi omujuma wamadu abachiao na atema fojo wakoji ama fojo osiketire trance na ya dodo kachre gift obi abusu asema mfi no na wukru encha nsemu. Nana jamfi wadu ajemai manso beposo ahine yewradu amata krufienti ata mekana ata dia na meka eyekodi ata papa bi oyegre na ata krufi ntina nana edru ha nana no mitina de ma eya
Where every Malizi was 100 Ghana AC Maega and to Aya Ketche and to Aya Piapu. Malizi America of Kamai was 1 million. Magenta swinging account. Kofi Poku, Sabre, Mr. Jamfi, one year, Bama Kofi Ampon, and then a Union, one says Kofi Poku, Nanto Bushani Magna, 4 million. When you free Mr. Ahmed, Osobaya, NC Baby Jet, and to Biapu. And to Hega, and to Aya Macintosh, and to Webia, Baby Jet, TMI, Sabre, Oyaku Mr. Ahmed was say 5 million. Nana Angumaso Ahima, Nana Ebai, was say Aya. Now I show him I say, one hour for near I should say, Nadia and a from an Afriyie and Sawa, Sana Bridge say abo. Now you could do Kanta Eddie to me for Nadia Pefra, or for near so 3 million. Wape and I, ya try a pack of video, and once I see a shabra my when I'm for. Sasa MC for Shabra, Bakuna Bejan Channel. My band 100 billion, maybe as a Sikayadi and aha. Yes, now I'm saying, you know, would you receive him in our corporate Jamame? Over my name, Adama, aha, as an Emano, Yadianusu, or her winners can them. Sabre Pamchomeba, when my young for coffee job, Obama, what the Amro Phantom from now from you, I can't talk about some several mammy, what their mother da, Sakatipo, Puana was summer bear, Bama coffee job way, and Nadia Yawin and Sakama was a son professor. Kofi job mama ni mu wase na wo ba mo wase mi bu nkotado ani mu wo ba ma dada wo di am no kofi job we atwantwa ko ba ma woni atwa wansa ni akosa o shuntim pra ko ba ma kofi job o shuntim pra ko a wo ti abruti akoko wonu anyankro potwa di ampon a oni ba fa ba akokompe no ani anu no asase su nyame a wi akwan wonu amadudu ani adwuma pa ye wo di am no kofi job we na ma ba ye bibi o na ni pa hwa wo ba ma dada. Bama the best contractor no Ghana memu anyina wonu na NDC be ma no contract na adwuma panti MPP ba ya demano ewi ase we kuru wi anim yama no mo onyansafo bama wedi amro bama we yakwe wo bama dada asankasia bama kofi job we so sam sobra mami o sobra mami bama kofi job we so sam mami so some shabra mame wedi amro kofi job we wo bama ma pia that's your group ametransa mo mame nkire obi anya di aduma ya nyom moka o munya me na ye na me ye ya ba me nsa ba me kuta be me sika na lo ye ti anya di sika bi ba na ntia yu wi abra Sabre Basaka Presank Limited. What do you have? Basaka. That MP. What do you? I was wrong. Inshallah. Nana Sabre Michanima Mafia Nimo Anima was here see my Hega and two baby judge. What be Abiapu and Macintosh. What credit some 2 million. When she opened ya buama was see aya mama piapo now 20 and na baby jet TB catch 20 gifty now for Macintosh numina oh numina 5 million. When she free aya Assemblies of God Church Bosai Wama say Macintosh Basha Kanono Nadia and 210 and Nadia Kawa dear Yamin. One in an church, woman at Tiano, and then paying for Waswamia. Sabre, Aya Assemblies of God Church, Bosai, Wamshobaya,
AC Macintosh no tobusha 5 million. 5 million. Asabrai, Oma Budi Basaka Chino Aye, Nana Madama Prampa Kifit, Fight Club, Woman no, Prampa Kifit, Wamo Ayanana Samwa, Ane Obahega, and when Yanum Tino Maduha. When every Aye Peter Ejay was Yansi Nana Pokue, Nantu and Yanwina Aso, Baby Jet, and what she catch a gifty. And a Tom will produce 1 million. Mama, Sanako away. Oma Transama Hega. Esram Monsun, sorry, Mamma. Aya Sanako Ventures. Kumase and Enkai, at my 4 workers. 1 woman, 4 man, Saka woman, or Yamin Shroud. One who could Yamo Yang, my dear Okraimo. Sabre ayo Sanako workers. Wamson Baya, Maege Suswa, and to Biapu, and to Macintosh, and to Baby Jet. Over there, you're falling now. Oh, in your account. Sazam Kodazu, in your account, and Momadri Madri. One by a Sanako, my Fokra, 1,500 Ghana. Where my Kia, Musumi, to a Makati, where you should do. Yo, Abusia, Madame, Massa, Mason Family. Sabre, the Asana Medica, can Opemsuo no Siabebo. Yenina, Yawaha, Yasom. And so, body every year, Mr. Alex Nkrumah, and Afe, Ura Enki. Wamusoma Diana and no Poquatumai, and Afe, Auntie Hagar. Wamusia, no mammy in Ponda Fom. Nasa Busia did not watch it down. Wamubayo Common 7 million at Dunu. Wamusia Busia Sway. Nianfantu, Nebre Pemno, Yadiatuncio, Ama, Ahoe, Bayaje. Enunti yadasi nana no madaroma enso abodi ami betrei we efri eye Mr. Ade bema Ade konfanko wose na ade nyina Yo, Ora Ade Bema was an idea and a year with Real Poquatumai, and I feel with Dianum, a man on the Mamma. Was here now Abrawatia can Chenagua Brabianesua, or by Ukraine 7 million a book, as an apoku, and would Yanumina so, not Yanfantui, Minia to Asomeba. Pamacho, Catafua, Ebrasem Wedi and Kamada Champion Campe, and the Amanda. Daunsa Asantiatima San Karamang in a Chiame. Sabrina na edia sabi bakwese facha mi bro wo so ebe ye hia wa unim edwe wa na akire ye na wotrimuo ene na yeso ya twaso sabre nana poku mesrao oi nana poku mesra chao na poku ei we dia panya titwa anya abetre nana poku mesra chami ansa na matire sikai e wa asejire nana poku ateman wakoji amadam refu awukra dombeko wada ma mi gina ha Unu ni anu nyina de titru obapa mama biapo Macintosh anochi obapa hega sanako baby jet enabiemu obapa mama de nyina na Afriyie sound oba gift mu nyina mo ka ho mutia we de ma de nyina o yire papa bi do da ensaso ya woni patu ni pansaso we de amno we yire obapa na ta krufia we de fiada to Wadi amono asankasia wadudo bribi aba besia na tikoso obi an metua ka freeman probation wafe ade kontonso ata papa bi atamu riwri atamu tilapia atamu kunkumbadia ataku pa wana wadi krumpa wa bama na bama oh na unsa wu say I love him I kiss you wasumma thank you mama nyeje so na wa bema mama nyeje so na na no minim di wa ya mama wanya bia me wie school but minim de Nanu mani dia muada. Sabre mi jina ha. Na eye oi. Eye wa yire oba ta krufi. Wasi wi asese ni pa wano so. Na wo de tia yimfia yemfa nkantam kase. Woni mama mre wansa mamre. Kodi asa na anyine tanachi. Sansu na bepo so ankobi anyine tanachi. Ana nananom bepo so amanso kwanta so tanachi.
etobaya wokra broninsa srada meken wadavroma wasemo fanto akonya ase na akom chirichie fa bompa wate sre yedie srankoso na da 17th May no entoyai and what you we wase wokra nsuo maako aduonum 50 yavan somdo wenye kumasi ntwa ho wadavroma wowie mesesa owie no achie no enam se mata na ni atinti no otomoto awufuru prayer ni ade manom ewe aya kamo papa ya wakankok eno nso ya kaboma ene sprite no aye maako aduonum ya kaboma 50 ene nsuo ni nyina yewie no achie no na ata krufie kokodufo ye wado biribi kodi ade hye wo so krasika batre wape wanongwao wape hallelujah. Was you 5,000 Ghana cedis when you Nina for Bedina chair, Nabushia Dina chair, Atoma Bedina chair, Woman Suk 10,000 Ghana cedis, 100 million euro pounds sterling. Yakasi Gaboma, a 15,000 Ghana cedi. Woman when someone known why I am like fair, and yet 150 million. Oh my God, Ablaze. Monye mfanko msremo bacho toso yo minia medasi yo abusia madaro mama som ye toaso ene de ensam ni sike ba de echekure we efri eye efiewura wose na de nyina ne mambi ena fe abusia nkaye wose wono ne de no eye million mienu abusia nsom ne mfanto ba bia ye da no so a ya dia boa no nyamfo ebeba we so efri eye Mr. Bafo awura wone ne mba wose na de nyina ne mambi ena fe onuanom aya na napoku adima ka ho wone so de wo million tete de no enum sanso so ena we efri mame abena mame wose wone so de wo million ba kwanti bi esu so a o gidi asa busuan sa beka enu nti wode asom yo opanyini Kofie contractor Mr. Kofie contractor sabre wonu so adruha Mr. Kofie contractor wo yi akwa contractor wo si adan contractor wo di men crofo bi die ando research wo hwen crofo nu fitabra boda mansa nu mu sabre wonu so na adruha wasidom ya wonu so wo chia de na meto ansa bode na so we efri aya Mr. Derek we every Derek mame was in the 100 cities and come ma hega na afe abusuya ni nyina so omo asonte we so every ante adofowa was say and come a Japan and wafa senom one so the 500 Ghana cities yaje we so every aye W Atakra one aye honorable Akwasi Kakari Atamfo former DC Yafija Kwabre was some by your mother and no poku ajiman. Wamusu die 1 million enum abusuanye bato. Ya dinti ya dasi. Okay. Mamine. Yani nabo. And somebody every year Mr. Jemfi was say and come abusuanye nyina. Way every aye Mr. Jemfi was say when we are coffee poku Obama aye oye ede abusua nyina ni die 1 million no enai ya tinti ya dasi we so every aye Obapa ya Grace was na de nyina ne Samako and afe aye Samako ni wakuru was say omo de 1 million no 2,000 Ghana cedis abusua nye yemfa ntuye sanso so na aye Asase Enterprise was say na de nyina ne aye Obapa Samako wani wakuru wani so de 1 million no enum was say abusua nye ntuye afe aye Kwadwo Boate wani na yere wani so de 1 million enum was say Obapa Samako wani wakuru ensimoso na enka busua ana afe aye Masa Jina was say wani so de 100 Ghana Samako ni wakuru ensi omuso
we so every aye tiwa Germany was na de nyina ne anti bi wonu so de wo aye 1500 Ghana cedis abusuan ye na yamfa tuye ana we so every aye mata was na de nyina ne baby na fe hega wonu so de wo million mienu abusuan ntu ye na yanko yanin sanso so na aye mama Mami nana hima sene die no million mienu enkoma anti bi na yeda no yemfa enye we so every aye macha wase obapa bi na de nyina no enne o mami sabe wada fom a okura ne million enum ensi wo so ai ne yemfa nka empata emu fom we so every Ernest Adomako wase esi gift so a oji de se busu nyina so bete ni de wo million miensa enu nti wono so ensom san so na we free aye Swami post office aye wo mo se wo ni gift na wo ya adwuma mu ba ya wo de wo million edu obapa gift yensi usum we free aye nana angoma so hima ne se wa nimpon na eda fom no enti nana tifa bodai ena bonkrom bonkrom hima wono so e wa ha wo mo so mo de no e wo mpredwan ahanson wo mo se ensi nana ngoma so hima so na enka busua nyina nana dase nyama dase bimra bio we so every aye sister amaya wo London approachment was here sister bi ni wonuanom wa wonim se busua so bete ni de o million edu wadaro mabusua de misramo obi kasafo abedi enchen obi kasafo abedi enchen enti wa o kasafo afri ubotom wadaro mabomade na Abraham sisi ne ho oba wonsa beka wadaro ma Nana mani die mwada yentie wei sabrei oi nana poku mesra ubasaka wanu sabasaka die no Akua nana maame no nebra basaka maami eto fom no me anam koyem sin nanso mi ko fi obi anam maami asoma no maame ahododo no de nanso asoma sam ko basaka wote sai na waka bibi ade akire no kaki no ya wuni wura ewan sabre otumfo adwante hima na wo si oba otumfo adwante maami de nananom de minimo onum pa to pie na wo si oba sabre piapo Sanako Macintosh ebiamo gift kache baby jet oh when I say amonye enja every otumfo adwante hima no eba otumfo ne na panyini adwante hima wane ni wura na etia no otumfo ne na panyini adwante hima wane aya ni wura na etia no yasramo aba emse e wadada emsi ne ho nana no yentie ensabode we yewia na yede akanyina ama adehye no nana no yet onye nana no madama sabre mi jinade ma eye bashaka onabo bashaka asina de nyina ene odobrebi oi wa mami ane mami to no de wa mansa wotu aka wase edi na watwida won manyamfo bashaka se wo kra ne nsam wapi edu 10 million 1000 Ghana cedis Sabre MPP chairman wabedwa wachia honorable justice Abanduka wane patron ombajia oi nanu mani die mwada yewie ya no ana basha kadia no 10 million wanu ani ni na George wasema hega wunu ni anu nyina nana George a tonto wa kuma sidum wanu so se okra 300 Ghana cedis ensi o eso antu hega antu biapo nantu baby jet yada mu nyina ase
nyame nhyira mo. Show. Hey, Sister Maggie, baby, I will be our papa. Tanasi. Yo, Obama give baby, I will be out to do baby a dancer, so about partners and for us of family. Nana no matter Ancunia. Or to do baby a dancer, so Nana no Miss Ceremony de in Macassa. In Chebiana Musa Santre Fefe Santa Cono. And my dear Cobosia by a home fenty, Yanni Garanta. A Atania attack of a buy, a sweet queens. And then a bed chain, Nana Afrani wa papa be okay. Eye atani ataka yabom se yefunu ba kumu ade ene etowani ana atoye suyani empanifo sese bi wati kopa ye nye wa na wumia eye sister Magide no bedom ye street queens o ma ya so te se ba mo wo ti modern fo ama ne maame atwene to matenten so ene na abusua atena se edi ye maame na wotweda empanifo se ye nkuta ye nkra ba ne ameka bibia nche abusua ya ne abane na ha ahofe so kwada bi de edi sika ye no wo de pepa ya enye ye Obama gitena se sabi woni wonu amoni abusua ni nyina munye nduane akan mu eye street queens fo a ye ho ofe e ma konofo e ma ye CPC eye patase atane na na afra ne wa wo kese kofa bai akaye nyina ya bom sister magifo aso fami biem street queens fo wonim de ya mane ne ya mamre ye ba ya ye kuta ye nsuo enaka mako 300 pieces ye nkwa ye nsuo na ye point no ye kuta yenso 300 pieces Obama gensi swe na nyame yadum ne se yesu amefa yankwa ada ye betena se be ye wo maame ayie ye de fo awoho ye wie na ye wie ye kuta ye dokodoko ye malt adaka edu minerals fanta any coke and a sprite and nso aduanan ye kaboma eye 40 ye kuta dokodoko adaka makoma aduonu malt edu minerals dokodoko nso aduanan 50 carton Obama gensi swe ye kan ni nyina ni so ni bom nyina be ye 350 ye wie na ye wie afa ni ekuta ye cash kudi laja dweta sika esansate na ata ni die animu die wonim se me se omo aho fenti ye kobo bose a ye nje ye garanta na me kan ye ba ya ye kuta ye nkura ye kuta ye sika 50,000 ye 50 million Obama gensi swe na no se ba dia ka ma me patagu ye nim se abusia be mi so mu ana me dase aseda fo mamami ne fa nu kan mu sanse ni pa yade a wasaye ye sa na me gira avec oni oba pa bi wo se atani atanso ka ho bi aya sister magensu so e ye kuta yenso yensen 5 million eno so ensu so na no se about their kama me patagu aseda fo mamami ne fa nu kan mu ho sanse ni pa yade a wasaye ye abusuafo ye wia ye de enyom etato enye wo ne wo ma basie wo eye we de abusuafo ya yida ne yankwa ho mo fa ye ko stadium park ne so ne be ye ne makutu sebam ye de na mafo ta ye ne sweet queen ye de na mafo ta ye ta ye nye bibi ya ho ofe ni nti aye sister Maggie mi drama vida so ne ho kan ne better half ne darling ni sweetheart almost atani ataya boy wi a almost so mukuto almost 5 million ensimu so e na no sia ba mo de akamo ba me patagu ye nim se abusia ba dinti ya das mo nya abotra ne ekuta sika adai na mo presa de yo no pato tobo odaro ma me nwe de ekuta no mo pato bom ye kwa chika kre na video no capture ni ola ya kina me ntena bra video ko she chi ya bra ah pato mo ko me kwa chika kre mama ye kwa chi na video no capture ni pato mo miem kakra yo no madaro ma mo fuma so mfemme ewi asem panyini si asem na ni so ne kotremu
nti madaroma mo de mo nsa agyentia no na mo de masonso so ma ye enso abodie efiri honorable waseche mensa bonsu ne mpasua so ene we obaya wasana de nyina ne napoku agyeman okura ne nsa million edu na napoku ensi so nim sa esi so a woni abusua nkeri nyina maso beti agyenti ye das leader farmer boys nemra why enso abodie mi beboyi madaroma agrobia nyai na so nyina mra ha enye sabe yade ne nipa daduro so agamaka so obi anya home nanka wontie ne ye madaroma ensan bo dupa patensi lawyer ni gina lawyer nchen why ensi nanim aha na nanu madaroma mufuma so mfamme ewiase mpanyine se upafie kuma komya wo no anya nkwa na akọ hwa wade ewunyini a no akoka abusua no ho na ne abusua no nyina aye baako migina hama eno baako pe eno mranimfo eno nyansafo oba akonofo oba udina disikoba bosia wunya bie oba bi wasabe woda soro na se okopa bosia nya de be ma wo nadim nya kono nanso eno de sabe ne nantirimpo etise oba bia wam enti wo edini di na chikoba bia ye na sabe wo esusu de wo hoi wo esa ko bi ko wi aponche de ko court ye jelim ye butan sa krache na wade a wo ye wo se de mi to no hum sa me pen kwafo de ni de ya pa eno si na de nyina ne maami ni mpo enne sabe wo ka nchene gu abrade ni seso no no kura de osan ba afie ho no obaye ka akire prekope enti wo de ka akire otupuru mu ka akire wo yi akwan ka akire na kan busua ma se ye nchire mu ne ehu nua na ye hu asew na ye hu akuma ewiase mpanyine se wo di buo ma be ma wo ye bibia ma wo hwe ase be ka so akwade aduro enso na duro bia ni ba bia eno ba ye na ho brase ene na adwuma na ho famanti ye ne ye ba by force ama ye se eno wo ye ka akire wase nase ni mpon ne maame na ekoro no enti ene se eno da fam ye di na wotwe da wonti ma hwe okuna nim no fa hankachi dutwena ni achi no ngasa papa de mie ma ye nyina panyine se kwa cha de fa ye di sika enso na eyo wase okura ne nsam sika pa no pole ablaze na tese ni nyina ka ho million no maku ahanu 200 million eno ya de na mompre no she na mo ka so wie no asana nei wa na msu hwe no amnisi obo we bia sempanyine setafre wa ampre no ho kokomu a obi anso no eno oda yamanani abre wase adwuma ye de nyina ho emsifo ya eno ase atwi nso ase mi asese bi no ye de ade anipa nie enso aduane obi ade eno abi ne edi ye ento so okwa ne nsam ensuo katen no maako wo ha wase na nafa gu wo de bi ka ye da no wasan de asom ahoho wo wie no wase mot doko ye no so katen no maako edu wase na ma ba wiase wo mo se fre bibi punch smith of lemon no wo mo pe bruta ana me ma no so pepper black no ye no so katen no maako aduo no eno wase coke ene fanta MC Fuei wo hwe akokwa na mrantia hene a wo mo nhye dampe de ano oden ye no so wo mo wi a ye so so kate no aduo no wo se be man na ye wonsi nsuo mansa no waham wo se ensi so woni kumafo ene nsu nyina wonim sa won saka abusua so bete se de eno ese abusua ade ato mani eno no wo wie na ne papa ene maame ye wo we no ene wo se be wa hye manmunyam ewiase mpanyine so kwa wara pa na do ka abusua ho a sabi ayese kokonta nya nim guase bi nkan kurumada o papa ye ne de ade watum ntia busue ye nyina asa ye papa bi okọ vetin ne ebuza nsa pa hwe wajama ne yire wasem wo yire na akwa ne otiri mu oden ana wakọ ohumanya wo yire nka yire ta wachi enti wo bai ni magni onuanom ne maame no fo nyina ta nachi e ya warepa ye okọ ye ntia maame so say lawyer abusua se o mo so eba ya na jasa meka mere ensia asare aka enumere wo se de twafo twafo abusia fomina twafo abusia na se wajina hoi campaign ba Guta president when I tell no fafem Guta president Ghana Traders Union Association omo na ekono eno se wajina hoi ene ameka kire musamu mpo keme ho de ono ene ye coach ni nyina eno for KMB eno an ye KMB de ono an ye de ne ko empedi force be mo poku adimai ene monyam ya wo dia hye eya wo yere ne abusua yi wo mo to so obu kro mo nsam million no baako mienu miensa edu aduonu aduasa aduonu adioso wo dia wake million no wo ha enso fo ma no so ya da mo mpene wo mo yesi wiase de ofru duapa eni epia no enti wo ba yi kwai ena ne papa so abusua se eno na wo no maame abusua de mo kwa eni
na sabi so man tam wachi a na sabi manye e mo na anye fe eja sabi wono so maame wo sori akoye maso wana chia ne to de ba ko de no baaye eno ne wanyamfo eno oba akɔnɔfo hwɛ sikani bi asabi wo nware kwase a ɛna sikani bi second wife ne ho fepa ko ne kwa yi nti nyame nhyira pa ebe yefuna wo bai me se nka be pio maame ko to dweme no wa papa busuan so mo baaye a wo mo so ekuda mo nsam million edu wo mo se yemfa pia ba ye na wo no so enko na wo wie saa no wo wie ye no ɛna ɛyɛ eno na danfo bakopa honorable Barbara Osei Asamoah former deputy minister for lands and current deputy general secretary Emma NDC zu no ade so say za zu kanu an ye diko ke me no susu say za Barbara so Barbara dey free offense no o mi am get Barbara and was eno me nua lawyer ne what they are person came over by him, the Obetima, and Sunya Mayekrano was one of the 7,000 Ghana cedis. A Susua would have said, no Poquajamai, one also so named Sabacamp. Now we're reading on phobia. Woman near no idea, brother, free collaboration, you can as a childhood friend. Abba and amphobia, near no idea, bro. Yeah, one also a friends of lawyer, Omame, Omame, a young for, and almost say, hey, ya bay. Adi akofo ba fie efe ewia se mpanyine sei mame fa ba mo trima gudie die nya de mo abra nipa ba fie die eye enu abra kofa ba die eye pa edu tie nso ye taa wachi a wo mo so mu kro mo nsam 1100 Ghana cedis tetedia no eye 11 million wo mo si ensira no poku adma so na nka ho na afi mo ogidi ese abusua nyina so asobete afi nso ami beboyi wada roma obi anya ahome wa o brojai wa o ta video kra enta fa camera disisu na gina nkyai na yɛde anya wo bia bɛte Kofi Job bɛma Job wo yi akwan Job wo si adan odidi men krofo bi de Kofi Job ano bi search obiri pantambra bɛma na obɛma no bonyamfo okukodrufo Kofi Job peja tiai bɛma opoku ademai wonu nuanom so ne wabusuafo nyina muntie mi opanyini ba ya wose na ade nyina ne wonu di agrosabe na mo nkwada ene onyame apagina si baabi Sara nyame enso so ade wusu akwakoduru baabi wase na ade nyina ne eno prekope na enonti baabi a wonam bia no wedim sabe enkwa ho apia stadium akwaba na waso ba ya wo manasi na ade nyina ne nua ba prekope eno na wedim sase so a oye woso waso bete na busu nyina so nsaate yebra ko video bi se wona na yere eno onua no ba ya wase million edu aduonu aduasa aduonu waha aduonu wase million no 200 million ablay Kofi Job ya na mon prenwe so ami tina habo ye nyina yi eno ene na busua enti ena sansoan ewodom na akaba ko mfa lawyer Dr. Asante Mante wasena de nyina na opoku ageman ene o maame ni poda fom na se abusua yedi na wotweda wonti mahwe abusua sa no onsoro ba ya ne de million enum wasena de siusu a o musa abusua so beti enso a migina ha ibo yei woka ni nyina bomu a million no wa ha ahanu ahasa ahanan ahenum adiosia achirepo aduonu na afi enum 62,500 Ghana cedis. Emai no mo ire no mo nsino ma na mo mpene wo mo eno ni na fo no ya de na mo mpene wo mo million ahensia aduonu ene achire enum 62,500 Ghana cedis. Eno onyame o chirawo ye funa wo be nyame chirawo eno for KMA eno an ye ko yeda mo ase ana na ma fe me to aso epru obia nkona fe enkam ha mosi mani mo camera no nkoma chi yesi mo nkoma chi mi jira de ma aya na oti sina de nyina ne na poku we na de nyina ne wabaya ne de wamu mamsawa ani obibia ne de wamu aya 200 Ghana cedis 2 million Sabre aya ataniata sweet queens no mudimbi almost so matia ho asan ebebo achire sampa Macintosh yadaw
Wokran in some Atania has 1,000 Ghana cedis, 10 million. Sanshuna Mijinabiam Adama a year. Tamai Prince was yes. Now Maswima and Sabre Mama Tieme. And Idia Mwanda. Bijina. Now Bijina de Ma Aya. Nana Maswima Tieme Bru. Where you do for Abram Poima, because you want to say what a form. Wamusia Baya. Yadia no. Wamuk aya nana tipa ana aya bojawe ana bonkrom imamu nyina ke ubo mabrem poimense ye na ma sudio de na se wakọ wamuk kra 7 million o ma monsa krank ya tutuntuma ma na ye fe sabre mi jina de ma Tamai Prince na uma so ima na de nyina no Anidia Mwanda Nana Manidia Mwanda Mijana Ma Kwadia Ima Wasi fa Nana Atua Jemfa Wasi si Atakrufian and to Crucial 5 million when she free a sister Mary and crying Wasi si Eta Nanto Vishena and also a year 2 million Sabre Mawusenana and the Domswa Dujum, Yamo Ebabetia. Opemsuo Nifahine Sabre, and the Dom that Dujum, Yamabetia, Minia Tuaso, Akua Tuaso. Yo Opemsuo Jasehine, Sabre Bijama, Tapiama Waka Shadiason, and Jakuba Methodist, Romsen Cinema Edaso, Nanto Vishena. We 5 million. Yamishamo. Brahma Circuit Methodist. We should pay some 3 million. What penny Reverend? I'm so penny a year Brahma Circuit. I shall show a million for so penny Yawati. Okra 2 million. Yamishamo. I can work 10 million at your Nobajo. Sabre drama Komisiki Oshobaya magazine ACO Sona 5 million Yo, Ketefo, Agufoma Yadamwasi, and you grow Agufoma Yadamwasi. Madaruma, and so about the free air and so no. If we are saying, Penny, with you, but Dr. Christian Econo, Munia couldn't free my wife, Madaruma. And Yana somebody free and so no. Na Miss Ramo, and son of my young son at the ano, or because of what made me ha. Nipatroba na uniha Tuoba na omeje the casa for and so no so boy almost say MC abusia nyina so esan say ya ware abusia na ya ware kontikro and so no so ba ya wo mo hwa wie boy ahokwa ebe nyina sabe panyini si ensuo ene edidi amane omukro mo nsuo adaka no mako wo ha and afi their friend say soft drink yeah, doko, you know, so Makumako at Piasa, but 30 cartons. And so no so we are no way. And so no one will fear by the mammy, as you know, Setana, na Efe, na Konokake. Etiana Yedimamina, what you da, Ubu common 7 billion, no Mako, Waha.
metre 100 old Ghana cedis million and 10,000 Ghana cedis almost yensi abusua nyina so na yemfatuye aye dan dura ya nya bosia ya dia so sanso so na aye sister Hager aye Sister Hager ultimate was a Sabre Mitranima Freeport was over NC Nana Proquajimai and to a million so 8 million 800 Ghana cedis. When she was free a year until Hager Maya Sana Koduana Wajum so 2 million Yamusham. When she was free a year. Now they are shared today. Oh, $4,000 Ghana cedis. Caneno 40 billion. Say about Pasamago Nukru, a Simusam Fanti, 17th May. Now, Modi Abuabusia Yaje, and T. Yadasi. Nana Pokua, Union Mutia and the Boko and Kai. Aya of Fakosika and then a Romo and Kamuso Maya, 5,000 Ghana cedis, 50 million. 1 million what you know. Sadia Aya, Nana, Dabo Mahine. Tafo was NC Aya Barkishu, and 5 million. When she was free Aya Baby One, lovely puppy, and Fanny, and an Afric, 6 million. 600 Ghana cedis. NC Aya Shia Bobby, Magititi, Magentosh, and Rochi Aya Opemsuo. I said 5 million. NC Aya Mama B and Yanumina Esho. We are not you know. When she free Peter Ete, was he under cities? Nana Proconsul show. Not to be showing now. We are not you know. Say, Mr. Ahmed, what did you say? 5 million. NC Mama Baby Chat. Not to be showing. Treasures and my confusion. We Afriyie Mountain Zion Methodist Church. Here, war Brahman Quantuma, Omsomadi and Obapa Hager. Womudi NFA Antibi, Womudi and 1 million enum. Where to Afriyie a Jawsu was a Binti, what say Nadia and Anopoquajimai, was say Womsudi 800 Ghana cedis. I was so Nediano. Aya, Sister Hager, a bravo. Aya, what see NC Sanaku and Okunu, one son of the 1,000 Ghana cedis. Where to Afriyie Mr. and Mrs. Richard Owusu. Magazine and Omo, CNC, Obapas, and the Okunu, Omsudium, and 1,000. Where's also every Mr. and Mrs. Jima, Omso El Magazine, Omso Edieni, was say Encoma Obapa Samako Okunu, 500 Ghana cedis. And Mr. and Mrs. Thomas, CPC. Wamo say Omudium 300 Ghana cedis. Obapa Samako Nikuru, and si Omso. And Afe Nana Yaw Asafo. One also say 400 Ghana cedis. Enkoma Obapa Samaku. And Afe Yecha was say Enkoma Samaku Nukuru. One also read 200. Sabre na Nokia Wokru Aya Bismarck. One Akasa was so by the kind. Opemsuo Magumaku Aya 10. Yes, Kabotla that show 100 Ghana cedis. 1 million. Nijrama Baby Church, Asho. Ready, what we need tonight? Unia, or man's house, or it will send the numbers and the mouth, or the bed, Mamma Beji, Ayafamano, taking off. Where are you, Mr. Ellis? Also by 7 million, 700 Ghana cedis. When she free Mr. Kasi Adam, was CNC, Oba Packet, gift to show, Nantobi Shangana, 500 Ghana cedis. And what you will be able to Regina and Vera. What was the NC or
Mijra de ma baby catch what you catch a gift. One free Regina and Vera. One shown by Obiamu, what Kuma to 10 million. Where your friend now, what you know, we are promoting here. Now, Madama, Mr. Ahmed, maybe a SC. Afriyie Traso. Yo, Minia, Medasi. Where every air Tanofie for a year a Jacobo. One say, oh, my dear, and Nana Puku Ajamai. Omunsem Omukromunsem million mienu or say NC Nana Kwame Chichiye and Afi and Yanum Ejina. We do so every air my brother was in Adia and Nanapuku Ajamai. Nanapuku and an American baby, also in the end million no enum Abusiani na Yamfantikaso. Sounds also Aja Ousuf, Aja Usu Otomfos, Aja Usu Otomfos, that's a false dealer. Was in Adia and Nanapuku and Afi. Neyre eno wase omukro some 1,000 Ghana cedis woman bi say Musaka abusua asobeti yes Afriyie Mitrama Regina and Vera omu abroche momuntie na say de ompen tamada idie so baya Regina and Vera say omade nyina ene baby jet omukro some 1,000 Ghana cedis 10 million upidu Ketche a gifty and a sinner to drum. Sadia Vera and Regina Esiano. Nana Jamfi Bwadu. Yo, Abu so way a free air GM. Aha. GM say Nadia Janane Nana Puku na Fin enu was say what was already 1,000 Ghana. Ansana Bokomi Buson Kang. Ebi mo call you Saturday tini the bands and people buya so now so you can't be seen now so me a trying to that you be a man sabaka date no nyame aduma bosumi enu no the next Friday upon that also edition 17th of May bibia be kwaso ani so me ha ma me efie tie mu ye bedan ho edoba be na ne tie madan methodist for ye bedi e mensem ho ewi akope abre wa krape ya betra se wa ha na anum sikasa efra wi adon gogosi anyumo no nsia eda no baby a yebo tent na bedu ye mo nu obiem ye de bakwa akire na mu ayakase ne abon double na aboa mo ani de mu ada Sabrei Nana Jamfi Bwadu Ajamai manso be poso tome ehre na papa we minini sia wo agora sama ehne papa yi ase me tumi ho ema eto mojamu wano aso ne Nana bi kusi apia manso gwanta mahene ankobi ahene waso ba ya mata krufie wano te sa santofoni fufon kramofoni de ewu esi so ntu ku oi 1,000 Ghana cedis that's a bimra bi Nana Afriyie ama go du kro famfamra na mo ye Yo, way a free air Orura appear was say Nadia Nina Obapa Magi Obapa Pedautia. We are saying Pagenis and the Adiaton and in one year. Orura appear so by our grand some a million mienu was here so no did yes Abusian Betty. Sadia or no Ekasa Anonom. Where's also a free air of Mr. of a Michael was a NC gifty and a baby. One also need 1 million yate. Sounds so Nana Pokusia, one in Nabusia, was a Nadia Nina, any Abusiana. One also need 1 million enum, was a Busian in 2 years. Na 17th May, at the Atunsu, Asma Ho, many atwaso. Yo, Nana Yamame, Nasia Ninabuno, Yabasian a year at the Akua Ho, Adesia, Abusia, Tibunsan and Soma, or this year back. Minsa. Nana pampa so from Monya. Etia Jacodia, Crony the ones I see you, something in the ensign from Mandavroma. And you will grow in a class in anyone. A two pampas, not come to the war. Nana Madame, dear woman, Sabre, Codias, and I hear you rapid move. Whatever Paso and Cobia. Now Cobia, she can be the Ate. It's a 2 points, Mira. Now, Madame, Mr. Ahmed, where they are dear Reggie, you're Martin, dear Reggie, you're a better call. That's it. What friend no. Where are you, Mr. Ahmed? Wasiwa baya NC baby jet. Now to be shaking on 5 million baby jet. Obana what you that can see as a 1 year. Where went you? Obey there. Why be? The 20 and 12 years. Where are you, Mrs. Akua Afriyie?
Methodist onuania NC Mama P NC Biapu Nato Ayama Hega Nato addition was 100 Ghana cities Yamin Shamo Yo minia Any dear wonder Sabra Mijama na Ediako Sabin Wani Nira Wamana and Pro Babatia Niama Mo and Ya Madame Roma Tobia Santa Cotoquani Nadia in Anu na Santa Mansoa the Anu one by a Macintosh Ununianuna 10 million when your friend now what to that and your Arabia not to be a quiet Jack Mekai Akam Yo way a free air Mr. Boate was a Nadia and an Opokwa Jumana Fay Ayer Mata was a Obaya Omudia 1 million and Num Ensia Omse Ensidan Opokwa my Nancy Mata so Omnim say Ebusia El Sabeka where so every was cycle for was a Ensima was cycle for one in a year was the NC Mata so na and to Opusua so and until Yadas. Sabre and TSC and a drum in time when we are known. Oh, we want pa. Radio Maminum be Omnakas and Somia this year. One by Omidia a year 200 Ghana cities. What was the way at Yamawi? Yada to you. Yadia Muya be I encounter. That's your bro. Twas one back. Yo, Sabre Yemia Apia Stadium. One so away ha. Afe Bemaya Paint. Bemaya Transport. Sabre one so Ababakaya. Nadia Jina and Nana Opokwadma, Bema or Hamiache, Lady Yamina Dwaba, Miria Miba. Aye. Way every way. Wa Kasawakwada Ata, when the Jinamin chain was a Nadia Jina and no Precope or Baya, Lidio Million. Nana was here so. Na Abusia Ason. Yes, sir. Yadway and Catwania Jai Ama, additionally be at Waso. Nana Sabre, Namia Duma Mebus and Detos do so. Yabeda Yabratia ever new family fiti away. Yakopen Crabbe ever a year and Yakubo. And this year we see a year, you flew about a transit ever a year division here. Nayan Musikasa, a Danidra, Sadia Wakanopino, Yamoni say, you bet beam that domain ever be as you said in the Mayan Noir. Now, let me tell the man, Mr. Alex. A year. Now, Mr. Alex Trono. Osina Diagran Sanako Ventures. Meka Obapa Hega Eno Group 1,000 Ghana cities 10 million. Where she Mr. Tan magazine Sikabra was Sanako Unianone Ukro and also 5 million. Anamani Diamwanda Hajia Bakopa Hajia Guda Hajia 1 was 5 million. Elsi Sanako no Cruzo. That's your proof. When she every Mr. and Mrs. Yankee, alias KW, was NC 5 million. NC Ayasanako any Okruso, Gifty, Baby Jet, any Obia. Gifty, Transi. Gifty, the Baby Jet, one transit, I'm not for Naduano, Asika Fonqua, Adia Mushi, Sabre Mitra, the man, Mr. Ampedu, and then Mr. Ampedu, and the Citizen Baya. Sabre and Tumaima and Tumafo and Sabre Mama Hega Sanaku and Aya Mama Biapu and Tumaima Nadia now for Sunity Gronianum, Eche Cree, Nadia Miamo Fanson Etiano. Yamo Aquaba Natuaima no, the bag and quiet $10,000, Naniate. On another for money or mammy and that for no, Naniabre, and then to my Arisian Penufona Echano, to my man and Hofe, and him danso, Nechi danso. Mr. Ampedu and a magazine, 5 million, 5 million, NC Sanako, Ayama Hega, and to a Miano and Nikro. Yano, Aja Pita, 162 million, NC Sanako and Okru, and Onianuna, 2 million. Wenshu Efri, Aya Mrs. Atuanyako, was 100 Ghana, Sanako, Wene Ayauko, and 100 Ghana. Ye Sanako no Gruna Biemo, Natunianum, where Mr. Samuel, do not friend schoolboy, Mr. and Mrs. 100 Ghana cities. That's your Bimrabi. You hear what Mr. and Mrs. Samuel, I do not friend schoolboy, Mabo, winning me, Moy.
Mr. Alidu dodo na ni Mr. Samuel Fitano no obaya 2 million Fitani abo 2 million obato 10 million ani die mu ada sabrei drama summer school boy mabo akadiaka we so free evangelist onyine akwasi tonko papa yi abaifo suro ne say so obaya 300 Ghana sanako eni na die nyina monyemfa bintase engunya. Yo, Nana Pampaso for da Sebra for Madame Mammy Pawachomunte me kakra. Mijana Jahama Mammy Afriyie, ni papa fear for ni papa fear no more cast almost one year and Kayamonswa. Nanso be binti, I was said the kakra to a room, not of 40 become home. Said the year Openi and Nana or Saikojo or any fear for Cassani. Almost almost buy up Tomon some of people num 5 million NC Nana Opokwa Jemai so Nanto Nana Kwame Chichene Abushani Yina Namoni Namufeni Momame Madi Yina Mammy Free now Chida Miso Mana Medas said that Sebru da Senya Mamame Nana Poku Ane no Kani Mata ane ne ba sofo a wentie bi we dia aya mi amema na nama me kana nama nante ne wokani na anu ade me ko aya Akua kari ma me ko di juma ma ne yefe nyame nsia no we ye nipa se na eni die mu ada sadia na nama nante wokani wasieni osiensi we sunantu yire ma ta nantu sofo dia o kura 10 million say a debay no and if you have been away anybody here Mount we are so power the power on man of petit sister again and I'm for the matter crufi or so by no so 200 Ghana cedis Yakupon Shamo Mata crufi ATM when my hega where aunt Mr. Abuache or so by NCO and Tomata and to Sofo and it Dominina and addition Manina walk running some 6 million Yadamwase Mijaba Mr. Koto Ete was in the United Macintosh Obapa Macintosh NC shop Dickin Akasa was under Ghana Dickin Yamish we free Mr. Kwajobu in London was over by Bushaning in our body. Oh, and so Antonianum, and to the Apple, and to Ayamagentosh, Nanto Gifty, Nanto Baby Jet, 5 million. We be a catcher Gifty, Baby Jet, Macintosh, we are Muntiano. Oh, you know, Mr. Eric Botte was it 10 million. 10 million. Mr. Eric Botte. Magenta Babia TMA. Drama Mrs. Ajay Quating. Was it 200 Ghana choppable cities? And yeah, I'm trying to find Aya Reverend and Mrs. Ajay Quating. Ya you need good year from no should be from the end. Now, no one by 2 million. Wapapi no Yanya NC Macintosh to Bushia. Ya MC Fonso Babonsa Yanana and another from Yakotraba. Nana Mitranema Sabrai Nana Pokwe Ecobank, the Pan African Bank. Wamushobaya, Wamukra 2,000 Ghana cedis. Enshoma Kumaku 20. Nana Radio Musrao said you're not saving the Satu. Now Musubang and Nkosro. That's Yanyama Ecobank, Pan African Bank. Woman no. Way free Mr. Musa Al Hassan. Was CNC Aya Oi, and when you're in Nasho. Baby Jet, Macintosh, Ketre. Gifty and Mama Heganuna Obibia 2 million
million. And if you want that, you tell me to assume. Somebody a free air or sofu poku and a sofo Nicholas. Womo ayerenom and a ekasei. Womo say, O Madiana, or Bapa Magi, or Bacono for if we are saying Penisi Uko Bifia. And yes, Mark and actually, when Yans and Ebom Diawoyo, actually, we know by Womo say, Omo Bayomu Millionum Yansa, or Bapa Magi, so na Ebusian Sanka. Sanso so and now Beremayao, Asafo. Berima ya paint, berima ya transport. Wase na de nyina na no poku atima. Ene abusia ne nyina. Oso kwa ne 7 million no edu. Na na poku ensi uso na enka abusia berima ya ne te ho no. Asedafo no na mudimrika de tato. Eye Mr. Kobe of America, United States of America. Wase na de nyina ne oba baby. Afa gifty, baby jet. Ene abusia nyina. Wase wono so ne million no enum ensi muso. Na yemfantika so yache na boku mesao abrati ambebo ni wasibini kanganje osenyame yishirawo ne wana auto air condition parts aya onmanyam for Walasco Enterprise, the only Walasco. Walasco senyame yishirawo air condition was out the part ni bi aba the answer ya kra be tokoguo no hiensika wada wroma sika de yempo ade de mada ba ya ne de wo 10 million na wo machi wonu wa na pie mu a Engineers were down. As any keja, any answer that was the party to be about. And say, grab a tokogu and a yesu, and then ya Wadaurama, Yamin Yo, Nana Poquajima, Wadama Pachofa, so femi. Nana Kwame Chichi, Wadamo, a young man, a jinaha, or Mokasa Chiremui, a young woman, Diana, or Penny Sem Penma, and a Ekasa, Jopokia no Nuanum. Almost as a million and Domanuma de Ja, and so Mamma Cabibianes and Chaye. Never one once, a woman man, a tutum pata, and in Kunyan, and I'm a Juma 70 woman yahu to almost some of Pipima Kuma Num 5 million, someone ye. Namun Fanto, you may draw no power, Chinano Pano, I am what the Assam Kunya. Miss so man, I may that's you, that's a brood that's saying. Yo, Yatuaso Ewaha. Way a free air sister Amaya war London. Metra UK abrochi mem enyiresi oba panyin ni krom wo se na de nyina ene sister B wonim se sister B saka abusuan sa beka wo se ni de o million edu abusuan ni ntuye adachi ye dia ya dance die yaje eno nti ye das ene de moda bejilane ma Mrs. Kate Dankwa Braham and wo abrochi memu osina de nyina ene na pokwa jiman 1,000 Ghana cedis. Mrs. Kate Dankwa, Yaminshano. Afei, radio Wawunia. Nanu Fiadano of Fremie. Anadube, non Coronos Yakukwa. Miss Ramesuno of Father from Memenda Bebuame. Nansonra. Name Koya ya. Minya Wadin Samijina, Yajumane Ding, and Suwa Bagase, Casanya, Edempa. Adama, Napokutia mi bro. Ayami ami papa. So when you want Wadauruma, Akua be system promo. Dr. Nana Kodoja system promo Alda. Bamaba. Wana Sabia Brusabia down with me, Sikano Boni Tour was here pay. And Wabayan Cassi Bibesia. Nanzo say, one also offered from. When him say when you had no me and the amount of sons and the funny for phone, Cramophone, dear who. The deba Cocobo in a crop of former. Akua be system promo. That dear ba. Waka Satronio or Shobaya, Media Wabu, Ape, 1,000 choppable cities, 10 million. Koba Jesse, Asiasu Shwa, now to Macintosh. I said, one when you read her. Now one come Macintosh with the memoir over to the floor. I'm a council. That's your Biblia, that's your Yama, that's your Hinawa. Me and you are my friend. Bibi, I'm mentioning my friend. Nanapoku Wadaruma when you know any Abusia diatomani Wadaruma Mofa Mason Femme. Every aya Swami Hene Abusia na Swami Hene Abusia Samemo Son to say. Wamota what she say a war for in tretre. Wamota what she Sankramofo and a Salla.
Omota what is a Pentecost for Nata Tentene. Almost a sabe, Omadiana no. Oba Swami Assassin so. Would the Emo Mubidi, BBC, which they would do at the Trewomo. Almost say Omunianamo Pracope, Omodia and Comotica. Nanso, Omobaye, Omoyadia Bushaya, Efe, and 20 Omocroman 7 million edu, Nanomusi and so, Nafi and Count. Mia Mabusia for Yamino Eco, yeah, from say Root Gift Club. Yeah, yes, Etna Santase runabout. Sabre was say yaw. Aha, Womana Etiano. I was say yaw. Was say yaw. Me. Ha. Bema was a kufo, and I say, Yana, Yofa, a dukaku, what in the Hukani, or Papa Begorofo, the Mamuna Aquaba, and somebody, a free a Japo, say, Nadia, and Abusianina was a brand 7 million of Baco, Abusiani. Sounds so, and I way a free a brantian William for Bema Conofo, Ura Alexander, a free a Emmanuel Methodist, and I would in a Juma. Was say Nadia and Sister Hager, and Afi Abusianina was one you and only do and 2 church. Ora, I saw by your grand and 7 million AC or Papa Hager and Abusianina, so a year than a dra. Yet they are to sue Amaho. No, Bobby, Namishrao. Apostle for Obi Banachi, Adaratina, Yons will be in the cano, Abu Obi Mama, and the cano, Amwa cano, and Chi, Tilipacro, essay, and Anti-Americano. Na ye wuni ra no ne nkasa ombeso obekọ we ni papa kan number ye GC 9911-12 GC 9911 Okano a Highlander e chiredi nyina moa wine color amoa ama adesianon entumuni na chi sabre ibi jina ne ma na konti wase oni na bushia na akasai NC baby tet 1500 Ghana 15 million. Ahanya di Korea na kasa no. Beka Korea di anameka na aswa mi di kro. Wanu na Korea santa ngina di amano. Waso di abeji ai. Yewa na di amano. Wano oba yansu nyansa nkwa no pumai no. Amano ayefe. Na aswa di kro. Na sebe ko be ma kodu fanto mfra. Osoba ya ni die ewo mo. Wanu na bushia na tiame. Ane na tiangonya na pokudu abushia nyina ye mobodri na so am di cross wo mu krensam wo pepi enum 5 million na wadama sadia wa banso sieni osi nyame aduma me de to so dunso 17th May ade ya be ye no sanfa wo menjini ya bra beta na chi ewiase ade nyansa e ma de onim nyansa na wadi hene that's ye bro don't say yo minia mamento aso meto aso no na medika de atodwa se abusuan hyehyɛ ne sɛ onyame yɛ adom a mebo so me ne da ɛtɔ so donson yɛbɛyi abrewa ne to fitia mu ɔso ame ha ya abusua bɛdeda no ɛma asɔrefoɔ abɛyɛ deɛ frɛ no sɛ awufo som na abusua ne na di nkra yɛde ne bɛkɔ agyakoboɔ ho mekyerɛ pampa so ade hyesieyɛ ne akɔpɛ ma me korabrɛ meme ne da no a abusua bɛgyina so baabi a ɛgyina yɛ na yɛyɛ maa me yɛyɛ no n'akyi sikasa ne kwasi ada soɔ no yɛbɛkɔ deɛ frɛ no sɛ ɛnaseɛ asɔre abusua firi hɔ a ɔbɛsan bɛtena ase wɔ ha yɛ no de akampata de agu fam tie saa dɔfoɔ ne agyamfoɔ nyinaa se yɛnka ne yɛnhyɛ no nso na berɛ no so a yɛatoa so ɛsuabɔde a ɛbɛ yi ɛfiri Mrs. Evelyn Owusu Agyeman wɔse na adeɛ nyinaa na ɔba pa Hega ɛne wɔ nuanom wɔse ɔba yɛ di abusua yɛ ɛfɛ nanso mpanyini se kwakye adeɛ fa a yɛde sika na ɛyɔ ɔba yɛ okura ne nsa $2,000,000 ɔba pa Hega onim sɛ siw so a abusua so bɛte nti wagye yɛda ase Rura Alexander deɛ ndeɛ ma yɛwie
aka deɛ mede kɔgyeɛ nti na wɔte hɔ wei ɛfiri sister yaa wɔse n'adeɛ nyinaa ne maataa ɛna afei wɔwura opoku akyeman wɔse ɛnɛ ɔbaa yei deɛ abusua yei afɛ akɔdɔ wɔhwɛ mfidie egua ne tɛnte esi ha ɛka ɛwɔ mu so dɔɔso wɔnti ma hwɛ abusua ne akyi na wɔn kasa mepepo anuam ne suo okura ne nsɛm miliɔn baako wɔse abusua ne wei nso ɛfiri Mr. Abu wɔse esi nana poku ɛne ɛyɛ ɔbaa pa maataa so a wɔnim sɛ abusua no nyinaa so bɛte wɔn nso so ekura ne nsɛm miliɔn mmienu wɔse abusua ne nto yi 17th yɛde aboa wei ɛfiri sister adwoa wɔse owura oe ɛna afei maataa mu nsom wɔn nso no deɛ ne yɛ miliɔn baako wɔse yɛn nka ne nyinaa mom yɛmfa nto hɔ na dabi yɛde akae yɛda mo ase bibia ni hɔ deɛ a yɛbɛma banfoɔ no nso agoro kakra na afei yɛde akanya yɛ ho ebi ba ne atoa so mene atoa so baako mmienu bi abɛkɛnsa Mr. Ɔsɛ Kwadwo Asiada wɔse 2 million Sanako wɔne ɔnkani ane awusua ne mma wei nso firi ɛyɛ kesi Pawukrom wɔn na amayi Pawukrom wɔse Sanako wɔne ɛyɛ ukuru ɛne unuanom 2 million wei nso firi Mr. and Mrs. Frank Ochi 1,000 Ghana cedis 10 million Sanako ɛne okuru na Samuel Bema Mr. Anthony ɔse 200 Ghana Sanako ɛne ɛyɛ okuru ɛno akyi wei nso ɛyɛ Antitwili ɔse NC ɛyɛ Sanako ɛne ɔyɛ okuru ɛne anuanom no 100 Ghana na mo ase thank you they say Jumuyi. Sure. Nakameni nintinake Nansufofia tuanta Owa befame mamiko Akamamini mamini komwe Nakamini ninkra Nansufofia tuanta Owa befame mamiko Oba panyi Afriyie Eja kubwa hundishie Edu pampa soba panyi Mami enatiyo Yanu mawabiyo Mami what the be anyo adie so na umei sa chame kuze mami Afriyie odu muni anka mami komo na kameni ntikra keke iwe owo mokai eka mami komo na kameni ntikra keke iwe owo mokaye sure iwe owo mokaye ebo siakaya yampa sewuni wonu agusia se Mawusa madipa biaira mawusa sem kasia bafie mawusa medunsu na bu na no poku ajimaye okofru bo bema ene dia yemi me mami akrifie wo iti mi so me wo o e beme mi so me wo nana kofie o so me wo o papa madie o so me wo ima bie wonu so ne wo abawa hega so ne wo au gifti so ne wo au kache o swano so akamani nyansa owo mokaye shibo eye
Aye nana opoku achimai. Oye transport. Ene osu. Oni abusu etu abisi no. Owo ti owo ye. Mamie. Ehina wuko no ankra bia. Auto wo dai. Odaye career keteya. Oni so bata Ariana. Oni so bata Ariana. Yeah. Mamie tu amoga. O medina chire. Na to wo dai. Odaye career keteya. Oni so bata Ariana. Oni so bata Ariana. Mamie. Akoko bata ya ni medina chire. Owuja ni me say. Mamie fie bata pe. Mamie umesi o. Owu anya die. Ye owu. Akama mini komo. Nakamini ni krakeke. Ye owu monkaye. Akama se kaya yampa se wuni wanu abusianse na wusa madipa biayra na wusa sem kasia bafie na wusa midun sunabu na no poku ajimaye okofo bu obema ene dia yemi misimi mami akrefia wo yiti misumi wo o ebeme Osuni wo nana kofie Osuni wo o papa mage Osuni wo ema bie wonu su Osuni wo abawa hega si osuni wo au gifti si osuni wo ekatre osuano osu akamani nyansa Iba wowe owo mokaye owo mokaye Yatoa so Obapa hega baby a wo bia wadaroma fo aso fam woni wo nuanom ne ade atomani ewiase mpanyine se bi edi agro kwa busuam yemfa yonko preko magi
bi na fe anuanom na aka nyina muntie me we efri nana amapoma hwene enkranza ye free achampem hema na kasai wasi ene wonim se sabe abusua to abese no abusua to dak na sabre wati aka nkyena gu braduane siso a omuntie me hwe abusua sa akwa enti oba pa hega bi ene abusua nyina monye yo no enum yasom yadasi we so efri eye madam Agata sir wasi enkoma oba pa gift woni wodua no woni so de wo million no enum we so ekwa ma eye namfo yo mfri kajetia Dubai omo se enkoma mambi ene abusua nyina omo so edi wo million so eye 700 Ghana cedis abusua nye we efri ama sewa woni ya amprofi omo se enkoma sister gift ena fe anuanom enti eye baby any gift ena oba mo so mo de o million enum afi abusua nyina mo so bi na mo so mo famoa yo officer wudi e mo akwaba we efi ma me se wa Felicia ena afi na na cha omo so ma de nyina na oba pa hega ene wonuanom omo ba ya omo de o million miensa oba pa hega woni abusua ni tuye na mososo mo fa to adepradie sanzo so ena ama eye edina eye ama Teresa na sa ama desewa ama desewa ama desewa ama deswa aha ama deswa wase o magazine wase na de nyina ne sanaku ene wokuru ena fe abusua omo adie wo wase nadia nyina ne eye maame sanako woni okunu wase woni mse abusua omo saka abusua asobete omo die wo million enum abusua nyi ntuye we efri eye manku woni onua ena afi wase enkoma baby ena afi gift omo kro mo sem 1000 Ghana cedis omo se abusua nyi yemfa ntuye we efri eye bees ma anti bi na mfono mo magazine bees friends wo mo so ma de nyina ne anti bi ena bre wati ada fo mo kro mo 7 million no enan o mo nsom no mo fatue we so efri sister ta wo so magazine wo se enkom anti bi no onua no mo so de ne million biensa o mo so anye enfanto ba bi papa we efri eye Miss Choice wo se enkom anti mage ene onua no nyina wo so de million no baako yade entiadase we efri eye Mr. Ade wase enkomo papa hega no onuanom wono so no de million no enum abusua yade entiadase ebra ne kono edom no bi ba bi ko yebe ma ban fo na gro kakra na yesre na yade we yafo abusua onyame eye adomu a eye 70 way aya yara wonyuma obisa ya no yara wonyuma na ada kono you mean I know so you didn't come out endo serious oh when you video hey me oh
Kobe. Kobe. Asankorome. Ini baby abeoda. Oh, Asankorome. Oh, baby abosieme. Amakwa. Afototo. Afototo. Siejumi. Abosansan krome. Onina nieje. Onina yemo. Ye. Oh, Abosi mebio bedubia. Adi waye ni fie. Ewo baby abosieme. serious. Oh, Nana come chichie. Amaso busapene nana tiemi. Abosansan krome. Onina nieje. Onina yemo. Abosi Adi waye ni fie. Oh eh, ewo baby amewa dani anume. Asankurume. Ini baby amewa. Oh eh, asankurume. Ewo baby abosieme. Yeah. serious. Serious. Women Saturday, and then I come for Grosso, but to pray. I don't know, I don't follow. You're there with you. Yes, I'm here, you need that way, bro. Yeah, you may not answer. Answer from me. And in a boy, you will be able to see it. Sanity, and in a comfort crosso, I went to pray. I don't know, I'm going to Dana with you. Yes, I need a way to go. So you may answer from me. And in the world, you will be to see. What do you mean?
metumbia emresa na miko oh eh apanu me anume apanu me emresa na miko Nana atasamanso dikro sabre warusura namjobi awodi asano Sabre, the CEO of Rotary Park. CEO Rotary Park. Neokani Mama V. Wanona aya Sabre Mama V. CEO Rotary Park. Neokani Abakensa Mama B. One Mama Hega. One transiai. So kai Mama Hega odia. Lazy store bitwaso Rotary Park. Nejire Mami do ayameno. Mwana se wonipa. Na no manwada oframe godi djuma bi ma no nanso ma me ko no so ya me kama wada uroma sabre mama v waba abakensa onati wono ye sikani premeni e wobu ade o sda ni nso na waba ye na mara ya akono ye manimo ene eyo wono na ni kru aya gold paint and construction meter aya na dia so we gold into the padaya si wo nyina wana eton edan we estate agency Wanonso ena aya Ghana nyina filling station wa ahoto no
one na ɛyɛ ne dia one at one the seal sabre bi gyina de ma ɛyɛ friends of ɛyɛ central market mama piapo wɔn so ba yɛ ɛyɛ 7 million to ade aka so wie ɛbra na banfoɔ no ɛbɔ no na ɔbrempɔn bi ɛba ɛyɛ baafo somankwa adwa to ahene apraman di kuro no sabre wɔn nso so de n'anim onyam ɛbɛta abusua akyi yɛbɛma nyɔnkrɔfoɔ no abɔ na we enso wɔbɛde kakra wɔ hɔ madam Roma yo we every Mr. Eric Boache wɔse wɔne deɛ ɔbɔma abusua nyinaa ne deɛ ɛwom esi abusua panyini so na nka abusua nyinaa ne deɛ o million enum yagye Mr. Asumadu wɔne n'abusua wɔse ɛnkɔma owura opoku akyeman ɛne abusua deɛ atɔ ɔmo ne nyinaa wɔne so ne deɛ ɛwom million enum saa nso so ɛna ɛyɛ CPC ɛyɛ Mr. Asumadu na abusua deɛ no wɔse ensuo so katen no makomako ensia abusua nye nyefa nsoma hɔhɔ yɛ agentie da ase we efri ɛyɛ CPC Kofi Adu ɛna fe Auntie Selina ɛne ne ma wɔn se wɔn adeɛ nyina na ɔba pasanaku wɔn se na wɔn ba yɛ adeɛ atɔ ɔbaa ni ɛnyɛ ɔno ane bɛyie tɔn bɛboa ma abusua ayi na wɔn te esi ne so abusua so bɛte wɔse million edu abusua nye ntu yie saa nso so ɛna ɛyɛ Asmok wɔse esi sanako so a abusua nyinaa so bɛte wɔn nso deɛ o million ɛnson abusua nye na ɛmfa ɛmoa saa nso so ɛna ɛyɛ yadeɛ nyinaa ɛyɛ Alba Pharmacy ɛyɛ ɛwɔ Swami wɔse ɔmo adeɛ nyinaa ɛne Europe kɔ adwuma ne onuanom ɛna afɛ abusua deɛ atɔ ɔmo ani wɔse ɔmo ba ɔmo deɛ o million mmiɛnsa na naboko gye tu yie na ɛyɛ da no yɛde ate ɛka so yɛ abusua madam Roma na nanom nhyehyɛ ne sɛ May bosome no ne da ɛtɔ so edunum ne yɛbɛyi abere wati a yɛde ne bɛba Swami ne fie ha ya yɛbɛdeda no ama abusua no adɔfoɔ so abɛhwɛ n'ani akyi yɛbɛyɛ awufosom ɛde ama no yɛpagya no a yɛde ne bɛkɔ agya akoboɔ ho na yɛde no akɔ ɛyɛ pampa so adehyesieyɛ ne yɛkɔpɛ maame kora berɛ yɛfiri hɔ a yɛbɛsan bɛtena ase ɛwɔ sukuu mu ha ya na yɛanom maame akyi sikasa ne kwasi ada soro ne bɛkɔ daase asɔre ɛyɛ 18th May yɛfiri hɔ a ne yɛsan bɛtena ase wɔ ha ne yɛde aka maame akyi mpata de agu fam nti adɔfoɔ nyinaa no yɛntie na yɛnhyɛ no nso Asmok no yɛsɛ ɛyɛ oye adwumayɛfoɔ mo siensi ɛyɛ ma Sanaku bom adwumayɛfoɔ nti ɔsiesi ne so abusua ɛbɛte ɛyɛ 700 cedis yɛagye nti yɛda ase mahu sɛ wɔba na asamoa enti ɔba Hega Sanako Ventures bra yɛsrɛ mo ani deɛ ɛyɛ ne 17th May wɔnhyɛ no nso ɛma yɛ ani deɛ mu anda Mama V lazy papa otra Sanako a ɔna ɛtoa so no ma Hega baabi a ne store no wɔn ɔna ɛtoa so lazy papa ɛhɔ ɛna wobɛnya nakakye Nana Pokwe oye mi gyina ma ɛyɛ Pen also enterprise Pen O ɔsoba yɛ ani deɛ wɔ mu 400 Ghana cedis 4 million afei montoa so yɛgya bibie mama mo
Yo. Oniano yadia yawano. Enjo mo de ba yebeka. We every mama coast. Mama and a fe a coast. Was so my dear sister B. Woman him says in the Swabusian so betty. Woman the million and nine. A Busian so tiadasi. We so every year Mr. Jojo a central market. Was saying Nadia Nani and TB. One of the million was Yabusian in 2 years. Na 17th and 18th of May. Yadia Boamame and Konya. We also every Sofomame any Okunu. Sofomame any Okunu. Was say anti BSU so Abusian Swati. One of the million Yaji Yadas. As Habre and Idiom Wanda. Now Phantom from Aquaba. Abrade Waha. And Abrade no. Yamebua, you said I'm pointing him at the Yakoho. Yakobua, I'm an affair. Now I'm pointing him a friend, Yakobi. Na Yakobuano. And I must say, Yamin Shawpa. Thank you.
Nana Kofi Asamoah no. Oshinte proko na Kofi Asamoah. Asamoah Kofi no. Asamoah wa bemo. Asamoah wa bemo. Na Kofi Asamoah wa bemo. Wodi amune katatie. Bemene. Wodi amune. Oshinte proko e. Wati amune no. Ona ati amune ti akoko. O propose prampe. That's your bro, Mapia. Emema manie. Emema manano. Me am your god from Poa. I am Yanyans. Bafo Suma Quine Jatua Napramadi Crow Bafo Asabri Kujawasu Otumfo Suma Quine Wabo Yevran Answer and Sabri Naima and in another Yamuso Piao Dama no Magentos, why are you Biapo, why are you That's your group. Nana Kwana Mwachamaye. That's your Brunei man, Eddie Asano. Yadamase pa Yamishamo Mofaye Yadamase pa. Hey, new microphone is here and Yamiashamo say. Nana no yet away na and ya to show. 100 days and some pom. Sabre bijina de man na apramind the crow. One one soon a bafo suman quine. Bafo asabri kujawa soon the jat a year jatwa ahene. Yera no any apramind the crow. Bafo suman quine asabri kujawa su ya kujawa so sunya bema. Wadama said the jatwa in on one apramind the crow was yeni. Wasu kobia bema kofia samoa beta wachisa santia chimpremenia wamu. Abaya bema kofia samoa no yire 3 million. Yewra say Ketobiansa and Gagana by phone Kuma Koda. Kaposi Fuin and Kiawi posing a glony eddy. And funny serious. 100 in your tier we are made Sikabia Toaso. Where are your friends of Canada? Wamadi and Oba gift to catch out to Prumo. Canada for the Jam in Jayo. And so Mubankia Bomb Nanino Gomu Canadian dollar get to be show bottom. Now Canada for the Namuye one sangwa. Yes, one we are singing every mouth. Sabre are friends of Canada. Wamson by NC Oba gift to catch so. And to Aya Mama Sanako, Biapu, and to Magentos, and to Oe, Obibia, Nafe Ato Ayami Amadiana, Odo Pribidum 2001, 21 million. Nanano se when you come as in Kaho, Sikani Motu, Yamin Shamo. Thank you. Behume, Samo. Nanano Sabra Mijama sister Alice. Wane Amonu magazine. Homso Maya, Sanaku, Ensu no Crusoe, Ununianum Kaho, 3 million. Natieme, and Samaya Mabami, we are not get to the Dawson. Dabia Mabao store, Metra, Menya Sikati. Mammy, I mean, Babani will crew Anna, Ratri Park and Dia, Dasio, Emma Ratri Park, filling station now 109 Dia, New Crew the Anthony Dia, Gold Print and Construction Limited, New Crew Dia, New Crew Nakon Crew, or Paulosu, Emma Ghana, and Crescian Dia. Papa, me one day, your friend, that ye Nipanya, Nancy, one van Shamuto Nipanya. Now, Brookway, where dear. Akron for. Me wuni pakro. One do you am mamma no.
Mama V. Meka Mama V, I want to tell us one channel. Mami when I listen in Afriyie, United States of America. When a team couple chain, I did 2 weeks. No, yeah, I could do 1 year on no holidays. Mama, and I know quite 3 days. I'm saying, hey, only me mama son now could more challenge the pie. More challenging also. I know you over your business. I see, I don't know. Here, ni be I 1 year, here for near, here for neighbor. As a California, here, as a California, about it. Here, ni be I 1 year. Woban so Mama V ni when we are buy our biome so chrome some 5 million. Was all the way na a tray. The best be our veteran car. Mama V, you be our person and one and pay. Oh, mammy, I'm in Fanco. Or Besoli Aku, the car is here. Or the Fanco, what I see we. The Fanco on a minute and a wage to the Okwa Mekaku, who is simple. So, Yo, Abusia Madaroma. Asante amani em na nanom sabi sum to mo apatase na nanom ayekra ma na broso ndonsi abo awie kura osanki asra kwa mam dada na nanom mfa nche se de kwan ne dem na nanom epegye mu akotwe ofitiem de wie de amani abebo mu Madaroma eda mu ase yo na nanom abusuya ade atomo ni Madaroma mo fuma so mfemme ewi ase mpanyini sie mesramo mo mienwie ewi ase ade pa bia ni pa ye bia mpanyini fo so to anu aye bi Mena nana kan was empire boy ade nyina enka akwa abo bi atwi Rolls Royce esan so bomb 5 times a day nso moto no mutwi enti mfampa abo enya adoye de ba no aye bi enso abodi afiri mama Lucy was say wo ba ya na de nyina ne masanaku ne de wo million no yensa abusuanye ne mfa tuye ayida no sabe ye de beboa amane ma akonanim we so afiri eye Prempeki Fit Club eye Fit Club anopa bia o musia tretre o mapom e wo Prempeki school mo Sabi your mapum bedding. Wabso Munia Bapreco Penimpo, Edema Sanaku, or Moneno Ediagrache, and Nadia Turania was here in Sinasunan Cabusia, Womdium million no Titian Edumian San, and 8,300 Ghana cities, and on Omode Boya Mami. Went also every year, Auntie Emi, one a year, Jemima was say a sea of Papa Sanakusua, a Busia Subeti, one also do million no. Miansa sanso so na eye ata swami wose enkoma masnaku million baako yaje enti yadase enyu krofo mo mama nana no mu wi a mato aso yo
Oja mi konesya ewodo. No di mi fa kwanti nisu awo di biti. Sabina wo susu mo mo pa nisu on di. Every say when it me the one. Abano for one.